Ababaa bi baa ha yi a, ɔla a bɛfrɛ no Vera. Na yɛanya no nteɛ sɛ woa wo fa aseɛ de no. Na nsɛm de yɛboro so nnora he, bi ya hɔ a wopɛ sɛ wokyerɛ mu, no nti ne yɛafrɛ wo anɔpa yi. Abaa yɛ ampa sɛ woa wo fa aseɛ? Nyaboterɛ. Wɔ Ɔmaame akyiri ba ne me. Vera ne maame akyiri ba ne ho. Na se wo se mo koraa mo hwehwɛ no na adwuma bi ani wiase a momfa akora ntum a wansua. Mɔmi mpatwɔ yɛ nokorɛ. Yo, yɛntie wɛ. Makyiri ba ɛwɔ mefa sɛ makyiri ba ɔtu kwan akuroni ha ɔde akora nkɔto sukuu mu. Vera nkɔ sukuu. Ɔno ara hyɛ da de akora nkɔto sukuu mu, akora no ankɔ. Ɔmaame ɛde no kɔto adwuma mu wɔ Berekum. Akora no ansua. Even ɛyi yɛfiri Dekyiman ɛna at the same time koraa no Dekyiman hɔ koraa sister bi bɛ rente ɛdan wɔ yɛ fie hɔ no te sister no to ɛto paano wɔ hɔ no ɔkaa sɛ Vela mmerɛ ɔbɛkyerɛ akwadaa no firi paano adwuma ɔbɛkyerɛ ne firi ɛbla ɔnyɛ ne taxi ɔno abɛ sponsor no akwadaa no ansua te sɛ akwadaa no aso dendenden obiara ka asɛm wɔ fie hɔ a wɔntie. Mɔmi nyɛ sɛ yɛyɛ basabasa o nka Vela yɛbɛtumi afa nsɛbe yɛho nkyerɛ yɛ saa sɛ Vela yɛka sɛ yɛhwɛ no a yɛntumi nhwɛ no abusua no nyinaa anyɛ hwɛ koraa no Vela nko ade nka yɛbɛtumi ahwɛ nso Vela so dendenden ɔno ara nea ɔpɛ sɛ ɔyɛ no ho wɔ wiase no ana ɔnenam a ɔyɛ no ho. Wo maame di dwa, wo maame ɛtɔ bɔɔdeɛ de kɔ Accra, wo maame tumi fa bɔɔdeɛ cargo car de kɔ Accra. Akwadaa no te ɔmaame nkyɛn ara, even koraa nso ɔmaame kɔ afuom koraa sɛ Vela kɔgya me afuom anaasɛ bɔɔdeɛ no a yɛtotɔ no kɔsosɔ ne mu na yɛnyɛ ne sei koraa no, akwadaa no nkɔ. Akwadaa no bɛtumi atena fie akɔpem sɛ ɔmaame bɛka akɔ bere asan aba fie. Vela nka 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 akwadaa baeɛ adeɛ nka ɔbɛba koraa na nka bi a wanoa aduane. Daabi, Vela na nka Vela nsa nka. Wakɔ han dan wɔ Berekum sɛ ɔde Vela kɔ akɔto. Wobisa even koraa first of all koraa akwadaa no kɔto ayi ɔde sɛn ɛɛ ɛɛ ade pan mu ɛtɔ machine ma no. Vela nsua adeɛ. Ɔfa ɔfa Charles Nyaboterɛ. Vera, wo ya mo ho na wo se wo ɔfa asɛm a ɔka ɔboa no. Yɛmfa wo nto adwuma mu da. Mepakyɛw daabi, ɔmo mfa me nto adwuma mu. Ma. Obi amfa wo nto adwuma mu da. Daabi. Wɔfa Charles wate. Mɔmi, Vera hu nsa, Vera hu nsa, ɔnsa nka nokorɛ o. Wɔn nsa nka nokorɛ. Deɛ di kan Vera papa yi a ɔkasa wonim no ɔyɛ wo deɛ ya. Yo ɔfa Charles kasa. Aha nti ɔde no kɔto head ɛɛ ade pan mu wansua ɛna at the same time ɔsan de no kɔto adwuma kɔ han dan wɔ Berekum maa no akwadaa no ansua adwuma ama me sister san kɔgye ne sika firi dan ɛdan wura no hɔ nti Vera no yɛhu nea ɔno ankasa ɔ ɔ Wo maame kɔ ɛde bɔɔdeɛ kɔ dwa. Eti ka wo haw paa ne sɛn? Mpatsɔ se. Ɔfa kasa nyɛ wo asɛm na meka. Bra kasa. Me adwuma nti no na mewɔ hɔ a na ne sister panyin ɔno ɛɛ ma me sister nkwadaa mmienu yɛfrɛ baako Precious Precious no yɛ panyin Vela na ɛtɔ so mmienu mewɔ ha na yi ɛɛ me ɛɛ panyin no de ɛɛ ɛɛ video no sɛn de ɔfa wowɔ band wɔ phone no so ɛna me se ae ɛna ɔse hwɛ video bi me kora na menim sɛ saa video kora na ɔde sɛ na ɔkora Nyame anim ɔmi ɛno a mesu paa. Yɛnyaa ne maame ne number kora nka yɛfrɛ maame no. Mpatsɔ se. Nyaa maame ne number ankasa nka yɛfrɛ no. Ah, ma maame no ankasa ɔyɛ dwadini nti yɛ koraa yɛfrɛ no koraa yɛnya no. Ɔyɛ dwadini a ɔde nneɛma ɛkɔ. Nti Vela no koraa no even koraa ɔfiri fie koraa no wankra. Wankra obia nti sisi akora Vela no koraa obi anim baabi ɔwɔ. Obi anim baabi ɔwɔ sisi a ɔno ara nea ɔpɛ sɛ ɔyɛ no ho ano ɔyɛ ɔyɛ akora bɔne. Meka nokorɛ na akyerɛ wo. Meka nokorɛ na asɛm a meka nyinaa yɛ nokorɛ. Vela no ara nea ɔpɛ sɛ ɔyɛ no bisa no sɛ ɔfiri fie ɔhwan na ɔkra no. Fa wo sister panin no number ma fa Precious number ma yɛn. Mpacho yo mate. Wonni Precious number. Monye ma hwɛ Vera. Ɔfa Charles yɛda ase o. Mpacho yo mate. Vera ɔnsɛ ne wom ɔdaa mmienu pɛ yɛ kɔ mu. Moyɛ tu pɛ. Wo na woyɛ ketewa. Wo maame tumi de bɔɔdeɛ kɔ nkradwa ɔntumi nhwɛ wo. Ma maame nhwɛ mi o. Maame ni ngu ne so. Ɛdeɛ na wayɛ. Maame nyɛ ne hwɛ. Mi di kan kɔtena ne nkyɛn. Madam, fa me 10 million ma me. Agye me sika. Wonyɛ nipa. Ma. Wɔn sɛ no a meka kyerɛ mo sɛ mo mpɛ berɛ. Ma metumi de obi la. Me se wo maame tie. Ma wo maame awo mu tu pɛ. Ɛde bɔɔdeɛ kɔ nkradwa. Ɛdeɛ na asi sɛ wo a woyɛ ketewa no wo nenam. Ma ɔnhwɛ me ma. Fie na wote fie. Ma mpatsɔ me te fie na nsɛ na mekɔ me maame nua no hɔ wɔ. Ɛdeɛ nti na wofiri fie. Ma mpakyɛw na me ho kyere me ɛno nti a me Wo maame noa aduane ma wonni bi? Me maame nte baabi a yɛte na ɔte. Deɛn nti na wo maame te baabi na woakɔtena baabi wonkɔ baabi a wo maame te? Ma mepakyɛw ma menkyerɛ mu kakra. Na mete mekɔtenaa me maame no nkyɛn Wowɔ bro. mfie sɛn? Ma mewɔ 21 years. Na 21 years a me maame nhwɛ me me maame nhwɛ me a yɛde wo to adwuma mu a woagyae Ma no. obi amfa me nto Enti wowɔ adwuma mu o. faboa? Ma mewɔ Momfrɛ faboa. ɛne Precious no ma me. Ma memfa me ma Me maame. School na school na wokɔ nso ɛyɛ dɛn na wogyae? Ma na ɔmo nhwɛ me ma. Ɔmo ma me sika ntɔ aduane ni ma me nni turo ngu obiara. Kyɛ sɛ wode aduane naa ne wo problem. Aduane ne Vera problem. Ma first one no Techiman hɔ a ma mekɔtenaa Techiman da a. Techiman borɔno bɛn yɛ so? Mpakyɛw Kɛntɛn. Mekɔ tenaa hɔ nom no, me maame de me kɔ maa ne nua bi wɔ hɔ nom. Me maame no a me kɔɔ ne nkyɛn wɔ ɛyi Nkye no, ne hɔ na na me te. Da a me kɔ tenaa hɔ nom no, ma ɛyi madam baako, ɔyɛ master ade pam, ɛna ɔka kyerɛɛ me maame no sɛ me nsua adwuma no, na me maame nni sika, mmere pa no me maame nya ɔde sika. La madam no. Enti madam no se yoo wate me Momfrɛ kɔɔ ne mɛsua ma yɛ ne maame no adwuma montra saa. no bi ɛbɛnya no. Enti mo Nea ɔka musa no sɛ deɛ me nti ɔno wawo ma mu mmienu pɛ ma. na ɔse wɔnhwɛ wɔn no obiara ntie bi. Mese Enti ma. nkwasiasɛm na mudi no me Ma me mɛstɔpo ni mo. nkwasiasɛm. Daboterɛ Ma mese me yɛbɛfrɛ wo pakyɛw. maame na deɛ nti ɔse wɔnhwɛ wo no wɔde wo aba wiase na wawo mu mmienu pɛ na ɔse wo deɛ wɔnhwɛ wo eti ne nam ɛno deɛ nyɛ wo papa asɛm ti na wobae Vera mese nyaboterɛ adekode a wayɛ a wo maame de waba wiase na ɔse wɔnhwɛ wo na kɔdaa abaayewa wo ne nam na wobrɛ no wo maame no nkyerɛ mu kyerɛ wɔmpɛ wo a wɔnka ne yɛmfa wo ma adoption Ai, yɛmpɛ sikani bi ne yɛmfa wo ma no na ɔmfa wo nyɛ ba. Tiatiatiatia. Etu Maame wɔ fɛ ka sɛ. mese madam ne yɛmfrɛ wo maame. Adɛn na ha sɛ haw? Mpakyɛ ɛnha me. Eti yaboterɛ twe Nka w'akoma to mekyerɛ sɛ na ɔse ɔmo de me to adwuma ma mesua da nka mepakyɛ ɔmo bɛma me kwan kakra nka mɛkyerɛ mu. Kyerɛ mu ɛ. Maa nti mekɔ tenaa Techiman hɔ nom no. Me maame no na ɔnsan di yɛ sika baabi a mekɔɛ da a network ni ɔnka mefrɛ me maame nua no de line no maa mo maa mo ne no kasaɛ maa na maame nsan di me Na sika onua o. Precious no no ɔwɔ he? Ma ɔwɔ baabi a yɛwɔ no dɔ Bɛ maa hɔ yoo. ha nti maa na maame nsan di me sika. Nnipa a wɔn kasa a wɔn de su bra so. Maame Me nfa se su mmra wɔn bɛ so. mo atumi akum nipa. Wo bɛ wie no na wɔboa me me ne nkɔlaa di ma dealing with nkɔlaa bebree na wei mu no menim wɔn wɔn tactics wɔn de nam mesi ɛbɛfrɛ wo ni wo ni a wɔde waba wiase ade kode a wode ayɛ no yɛn yɛn bɛgyina mu apakyɛ wama wo na afei asomdwa aba kɔɔ no wɔ yi. Mpakyɛ asɛm a meka nti ɔde me kɔɔ dɛ oyii n'ani koraa ma me nua no so ɔkita mamu mmiɛnsa. Mma mu mmiɛnsa no, ɔnni kunu, ɔno ara na ɛhwɛ ne mma no, ɔkɔ Techiman dwam na ɔtɔn nneɛma, kwadu ne eh, yɛka no sɛ bɔɔdeɛ. Ɛtɔ da bi a, ma ɔkɔ koraa ɔnnya sika. Wode me akɔtena hɔ nom, no, ma womma me sika. Nti me, ma baabi a mefiri so kɔ adwuma no, mutwe, mede, ne Na deɛ nyinaa ɔde akyi ɔkɔ a mefa, wanya bɔyɛ ɔbɛtɔ aduane ma adi. sɛ ta na mennim bɛrima. Nti na ma Sɛ ɔde mefa aduane fam. no deɛ, no ara na wode nam. Aduane deɛ ho hia no paa. Mefa fam saa kɔ adwuma no. Nti ma ɛduru baabi no, still na yɛfrɛ maame a ɔse ɔnni sika. Akwadaa 21 a, wo deɛ wo so wo maame nhwɛ wo. Ɔnni sika. Ka wo ara mpo wobɛtumi apɛ biribi ayɛ dɛn? Ayɛ. Wo deɛ wo deɛ ara ne sɛ me deɛ ɛna ɛkɔm dee me na mefrɛɛ wo sɛ tɔ aduane ma me ɛna woantɔ aduane ama me. Kyerɛ mu ɛ. You go explain tire ne. Maa mekɔe menya akyiriba mmienu ɛnam sɛ mantua sika wɔ adwuma mu wɔn amantan sɛ me nti maa na ɔmo a me senior fo ɔmo adwuma ɔmo a ɔmo bɛdii m'akyi no mmom na na ma ɔmo kyerɛ ɔmo adwuma maa menni torɔ na Mese ɔmo na. woyɛ komm no yɛbɛfrɛ wo maame na dekode a wode ayɛ no a wɔse wɔnhwɛ wo no wo maame sɛ wɔnhwɛ wo no wɔnkyerɛ mu wo maame yɛfrɛ no sɛn? Felicia. Felicia mmɛ? Adobia Felicia. Yoo, nti bɔɔdeɛ no ɔtotɔ no wɔ he? Pakyɛ ɔtotɔ no wɔ Adabo kurom side Kwabena Nkataa. Dɔmaa area. Mpakyɛ ahane. Na ɔde kɔ Nkran. Nipa se. Ei, brɛfo a wawo mmienu pɛ. Ɔyɛ brɛfo paa. Ɔn sɛ yɛkaa sɛ yɛbɛfrɛ ne maame pɛ na esu no. Adɔɔso. Ma mpatsɔ ma ma mo kwan mo betumi afrɛ. Yɛbɛfrɛ no ɔbaa pa ɔbaa pa Vera ɛnna mi si yɛbɛfrɛ wo ni a wɔde wo bɛ wiase sɛ wo yɛ woyɛ baatan a wowɔ w'asɛdeɛ ɛsɛ sɛ woyɛ eti wo deɛ tena ne sei ma maame no mɛtena na Vera tena ha kɔɔ ne too maa na wabɛtena wabɛgyina adaka mu na yɛahwɛ legacy a. Wanhyɛ pant mo deɛ sɛ mo nkyɛn me wa wanhyɛ pant Vera wonhyɛ pant me boa wɔsere ɔnsɛ wɔsere deɛ ɔyɛ biara wɔ n'ani da no yoo wopɛ sedeɛ saa pɛ su nso ka ho suansere yɛbɛbu sa maame no ade ko abi gyama nya maame no Yɛnya precious good Vera bɛtra ase na deɛ nti a wɔn agya wo saa na wɔn nenam no. Hello precious. Piesie na Awurade adaworo ma wo maame me nso me ho yɛ. Sɛsi ɛhe ne wo yɛ adɔma anaa atakyiman? Yoo. Ɛnora ne wo sister ɔde na Dare yɛn sɛ ɛme sɛ ahokyerɛ wɔ hɔ nti yɛyɛ program wie no ayi wɔfa Charles nso frɛ yɛn sɛ Vera sɛbe ɔmfiri fifo mu saa na ne maame koraa ɔwɔ mu mmienu pɛ mo maame totɔ bɔɔdeɛ kɔ nkran na mo koraa Vera no mo hwehwɛ no mo nhu no nti nyɛ sɛ bi a abusua no apo no anaa biribi saa na Vera pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ wo maame nhwɛ no Na ɛyɛ me nwanwa sɛ yɛawo mo mmienu pɛ na nneɛma saa kɔ so no. Sɛn na asɛm no teɛ? Ah, okay, mampakyɛ o. Vera, ɔyɛ akora bɔne to the extent sɛ yɛhwehwɛ no mpo yɛnim baabi a ɔwɔ sisi a. Mekɔɔ SS no, ɛna me maame kɔtɔɔ sewing machine de maa no sɛ, wo sɛ wonnim adeɛ, nti wosua adeɛ a wonhu nti wobɛsua adwuma. Ɛna me maame kɔtɔɔ machine ma wo. Ɔkɔtɔɔ machine maa wo no, wokɔsuaeɛ na wose wontumi nsua, ɛno takyiman na wosan baeɛ, ɔde wo kɔɔ fashion school na wosan baeɛ. Baeɛ no, ɛna me wɔfa baako wɔ aburokyire na ɔka kyerɛ wo sɛ ɛnna aburokyire no wokɔ koraa mpo na wontumi nka abɔfra na wone mu di twerɛ a, wontumi nkɔ nti ɛbɛyɛ a ɔmmɔ mmɔden nwie sukuu. Vera no so ne papa wɔ aburokyire hɔ bi. Ɔmmɔ mmɔden nwie JHS na wose saa deɛ wobɛkɔ sukuu. Maa me maame kɔbɔɔ ka kɔtɔɔ sukuu bag, pamphlet, sukuu mpaboa, ɛno deɛ ɛboro ten ne adeadeɛ. Wokɔeɛ wose tikyani bi apɛ wo nti wonkɔ sukuu no biom na wode books no kɔgyaa madam sɛ ɔntɔn mma wo. Ɛnti wosɔre a wotwi kwan wɔ madam no so dan madam no ka. Ɛna me maame kaa sɛ saa deɛ a wonkɔ sukuu no biom na maame bɔɔ dwatire sɛ ɛyɛ indomie 20 million ɔkɔtɔɔ ho cylinder ne adeade. Ɛno nso yɛɛ wode atwe ntaare asan abɔ ka to the extent sɛ maa me maame wɔ sahwitɔ bɔɔdeɛ. Ɛnna a obi firi adabɔ kurom ɛba, ɛɛ me ba no afiri ne ntaare, ɔregye ne sika, bi deɛ koraa mpo sɛ ɔbɛbɔ ne dua aku no. Wɔn ba a, me maame, baatan a ɔdɔ ne ba na me maame atua, otumi kɔfiri ntaare 30 million, 40 million. Ɛnna me maame mpo kaa sɛ to bo ase na ɛnnɛ ɔbɛtɔ adeɛ na adeɛ bɛkye na atwam na deɛ ɛsɛ aba. Wotumi didi maame atɛn sɛ wofɛle sɛ ɔbɛka sɛ wo maame ne me maame. Kuro no a wokɔɔ so maa kuro ketewa bi o, wotumi ne maame ti gyina di maame atɛn ma maame su yaa. Ɛfiri hɔ na ɔmbaeɛ no, fie a yɛte me ne me nana, ɔne yɛyɛ aka, ɔduru hɔ na watwam. Kuro a yɛte ma yɛde dan no bi ma han wɔ kuro no mu. Yɛ fie hɔ yɛde dan no bi ma han, so woakɔ han dan wɔ baabi, wo ne yɛyɛ aka, woduru hɔ a na watwam, wonkyea yɛ. Ɛna me maame kaa sɛ, nti sɛ wopɛ sɛ ɔnyɛ dɛn? Ɛna ɔse wobɛ wopɛ sɛ wonkɔsua adwuma wɔ Berekum. Ɛna me maame kaa sɛ Berekum hɔ deɛ scammers hɔ na mekɔɔ sukuu. Scammers nko a wɔn de wobɛgye because wotɔ woahu sika awie. Me wɔfa baako bɛfa wo kɔɔ Takoradi. Ne yere sua tire bɔ maa ne nkora ɛkɔ 15. Wɔn de wokɔsua ɔse wo sisi wontumi ngyina hɔ mbɔ tire na wogyae baeɛ. Ɛno nso kɔfaa sɛ ne nua bɛrima sɛ ɔpɛ sɛ ɔne wo nda adeade na me nana kaa sɛ saa adeɛ a gyae bra na ɔbaeɛ. Te sɛ me maame ama obi sika ma bakɔ han dan wɔ breku mu ɛne na yɛnhu na ɛndrɔ ɔde akɔpie TV so ama wei frɛ wo ɛna wo nua no ɛna wo nua yɛnhu ne biem obi a ma ama wo wobɛba abɛhwɛ me no wobaa hospital wo fon yelaeɛ wagye me do sɛ me nti na ɔbaeɛ na wo fon bɛyelaeɛ. Ɔse wo nti na ɔbɛhwɛ wɔ hospital nti wagye sika no afiri hɔ. Nokorɛ wobɛwu o. Enti nsɛm a wɔka nyina boa. Hey, kɔwa no tu. Yɛnhu baabi a ɔwɔ sesei Me ɔwɔ ten sewing million no machine yɛ wɔ na hɔ. kɔfa wo Me bag na maame kan akɔ w'adeɛ. han dan wɔ Berekum yɛnhu baabi a ɔnam a ɛndra na ɔde abɛpie te sɛ wawu sɛ ɔte a Ɛ ɛndra ɔde abɛpie Precious TV gyina so hɔ no. hwɛ Vera ma me nka asɛm kyerɛ me meyɛ tie me meyɛ Arsenal fan o metumi pressure ɛne loyalty me dɔ nyame meyɛ Arsenal fan pressure ɛne loyalty ɛyɛ me hallmark sɛ wogyi mi na wogyi mi nya ɛbɛ over o mese prɛ wɔse wanye wo do busa no wo se wanye Precious gyina so. Mangye ne do ma. Mekɔ me nua ma menkasa maame. Mekɔ me nua no hɔ no ma ma fo ne yela ne kunu. Ɔwoo yɛ no na ɔnya nufusuo mma ne ba. Me nua no ɔyɛ obi a ma ɔtete ne ho. Ka w'ano tum no ɔnkasa. Mepaakyɛw prɛ kasa ne yɛtie o. Ma, mese Vera no deɛ sesei no me maame se akora wo ma wo nsa so a na wo maame fa wo. Yɛahwehwɛ na yɛnhu no nti me me maame ɔno nti me maame anya pressure na mɛka kyerɛ no sɛ obi ba wiase wannya ba so ɔto obi so woo baako n'ase atrɛ nti me maame nyi Vera no adwene mfi ne tirim ɛnyɛ saa a Vera bɛku no. Ese me nana asu saa me sɛ maa n'ano ɛde to the extent sɛ wo ne no nya asɛm a wahu obetumi ayi agu wo so. Yo ɛyi prɛ fa wo maame number no ma yɛn ne yɛn frɛ wo maame nso wai prɛ kasa ɛyi Vera ɔnso w'anim agu ase ɛ wonni nkyerɛmu wo ɔfa deɛ ɔka yɛ nyinaa wo so ɔboa deɛ wo nua aka nyinaa ɔboa eti wo nko adeɛ na ɛwɔ wo ho a wode obi atwa ntorɔ Ɔka sɛ ɔmo de m'akɔto adwuma mu nti ɔmo atakyi ma ɛhɔ a mekɔ tenaeɛ na ahokyere o na ɔnsɛndi me sika ɛna ma. Ɔde su bɛbra so seesia. Na makɔ posti no yɛhwehwɛ no afei ɔmo sɛ ɔkɔ galamsey ase yɛnhunu ɛnɛ wobɛte ayɛ sɛ ɔnam ha ɛkyena wobɛte yɛ sɛ ɔnam ha Na yɛnhu baabi a ɔwɔ. Ɔne yɛn abusuafo. Precious, prɛ, maame koa no tum. Koa no tum, prɛ, na kyerɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ a wo maame ɔyɛ ɔbaatan bɔne sɛ ɔntumi nhwɛ ne mo, ɛnhwɛ mo. Tɔ bɔɔdɔ, ɔyɛ bɔɔdehemaa Maame. o, ɔyɛ bɔɔdehemaa nti ɔwo yɛ mmienu pɛ nti deɛn nko ara na ɛbɛba a me sei mewie Wo maame yɛ bɔɔdehemaa ɔn? Nya Catholic University mpo anka mebɛkɔ sukuu but biribi nti na mankɔ, next year na mɛkɔ. Wɔn wo yɛ mienu pɛ, wo koraa mpo so papa san wɔ aburokyi nti ma adeɛ nko ara. Wɔse ɔni papa oo, wɔse ɔnim ne papa ɛyɛ nokorɛ? Ɔboa ne papa abusua sɛ hwi ɛna ɔmo kaa sɛ ɔmo bɛma no asaase ɛna me maame se wo papa kura Na wo deɛ baabi a waduru yɛ ei asɛm bɛɛ koraa ni. Enti na kyerɛ sɛ press ayi Vera Precious wohu wo nua yi ɛnɛ ne n'ahe? Mɛkeka kɔ 4 months ɛfiri sɛ mewɔ deɛ menhu no biom yɛ nti yɛnim baabi a ɔwɔ na naano n'adamfo bi so na ɔwɔ Kumasi na ɔfrɛ no sɛ wabedu Kumasi na n'adamfo bi se ɔba Galamsey ase nti girl no mpo ɛn Saturday no na ɔbaa yɛ fie na ɔse wate news sɛ ɔmo aku obi na meka sɛ ahɔhoɔ de wokɔ baabi a wo ne kuromanfoɔ nyɛ pɛ ɔmo Yɛ mu a mmaayewa wo wei mu na yɛde wɔn kɔ Galamsey ase robbery obi no, kɔku a ɔbɛ wobɛyɛ dɛn pretende. Ɛsɛ yɛn ho baabi a wɔne na ndra ɔde bɛpie TV so me kora mpo ndra na amanfo asan de ama me aa na mesi yɛnim baabi pɔtee kora mpo a ɔwɔ wei yɛkɔhwehwɛ no wɔ he. Precious yɛda ase why? Mpakyɛ yɛ. Mpakyɛw ma me nkyerɛ me deɛ. Yabrɛ deɛ ɔfa bɛka yɛ nyinaa so wɔ fa boa deɛ ɔne abɛyi ka nyinaa ɔboa etu deɛ obi maame deɛ ɛnfa ne sɛ Vera wode 2 million atɔ aduane adi fa balance ma me pakyɛw ne bag wɔ nfa no. Maama nfa sika ne da fie ma nfa maa no. Vera, hwɛ sɛ woanhwɛ w'abrabɔ yie a wo. Mese mmaayewa wei mu ne yɛde wɔn kɔ wurɔ. Yɛdin yɛdin gyae. Firi wɔn fa nkwasasɛm firi hɔ. Obi atwa ntorɔ gu so. Asɛm a wowɔ fa bɛka yɛ yi. Saa pɛpɛpɛpɛ ɛna wo nua yi ka. Sɛ me maame no ɔno na ɔhwɛ ne nti ɔkasa. Wɔnka nokorɛ. Wɔnka nokorɛ. Wɔnka nokorɛ. Ahyɛ wo bɔdanfoɔ. Ɔnka nokorɛ. Na wɔnhwɛ yi a. Vera, woanhwɛ ɔbra bɔ yi a wobɛwu. Hwan biam ne yɛmfrɛ no? Wo nua ba na wo ɔfa frɛ. Wɔse wɔ. Wei mu na n'abrampa maame. Wei mu na wɔn bɛtumi agyina wo kaa. Wosi a, wosi na no wagyere wo sɛ ne wasɔ sum. Nipa nyinaa bɛgye adi. Woyɛ nipa bɔne. Me se, sɛ woansesa w'abrabɔ a ɔho, diifoɔ bra mu, ka w'ano tom. Quantum quantum mayɛ disappointed for you papapapapa no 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 gyae oh gyae gyae mempɛ saa gyae na ka wo kora no ka wɔ fɛ kasa ɛna wo nua bɛɛ kasa kora wo sɛ woyɛ din gyae gyimi no gyae deɛ wokyɛkyerɛ no oh fɛ kɔ no hɔ a gyae ma me katakata m'ani ɛmɛ papoɔ ne so gyae adeɛ woyɛ no sua da bia meka kyerɛ na ɛmu waa ne sɛ ɔmo de agenda nenam hwɛ suban a ɔde nenam ɛnyɛ Wayɛ n'adwene sɛ mmarima ho. Ɛna ɔde bɛdi die. Hey. Wɔn yɛn kasa asɔre pie. Ɔsɔre pie wɔde mi sika ma mi. Yɛbɛgye sɔ de ama wo. Wonim sɛ 4 months na mu ɔdwane firi ne sister hɔ nom ana ɔde kɔ hyia abɔ no 2 months. Because no ɔmɛki 2 months. Etu ɔkɔ yi na ɔkɔ nante nante na ɔde kɔ hyɛ galamsey ni. Etu ɔnim sɛ galamsey ni bɛɛ deɛ anyɛ dɛ kura ne 100,000 deɛ ɔbɛ mɛki. Eti wo Vela nam a nenam nyinaa sika nti na wode nam. Ɛyɛ sika nti na de nam. Hwɛ woyɛ akwadaa bɔne. My lady, metii sɛ ne maame kɔ dwom ɛtɔ bɔdeɛ ɛde kɔkɔ asɛm mu sɛ akwadaa woyɛ akwadaa bɔne wɔ m'adwene mu because wɔn mu a wɔn ti dwa. My lady, wɔn a wɔn ti kɛnyɛ tia. Jẹ́ ti ni wọ́n hwɛ precious. Ne wɔn hwɛ wɔ. Wo deɛ wɔn hwɛ wa. Woyɛ akwadaa ketewa. O gya wa sɛ ɔnyɛ ne korɛ. Adɛn na wonka nokorɛ sɛ ɔma fam. Wowɔ fa boa wa wo nua wɔyare wakɔhwɛ ne fon kora ayɛ wagye ne to. Sɛ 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 wo maame kora bɛka kyerɛ wo sɛ sɛ na woteɛ kɔ bɛka kyerɛ wo maame sɛ aboa kasa ne maame boa ɛdeɛ kɔ asɛ na wodie no womena wo ase ne maame namba no wɔn mfrɛ ma me wɔda wura yɛbɛgye wɔgye ɔho buadeɛ ne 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 soro nipa gya wasɛm wɔ hɔ woyɛ akodaa wosua nyansa sɛ baabi a woduro no wokɔ w'anim. Sɛbesɛbe deɛ ɛtare wɔ ha mu no wobɛdi akɔsi sɛn? Kɔbusa mmaa akɛsefoɔ a wɔn nsa te so nkɔ Cote d'Ivoire ne Burkina Faso kɔbɔ adwaman ɛna atu wɔn mu. Ababaawa kamakama, wo maame kɔkɔa so, anka wokɔ na woyɛ kaa akyire. Baatan bie ne wɔn wɔde ne ba kaa akyire di agorɔ. Me na meka kyerɛ wo. Baabi a ɔbɛkɔ bi ɔno nenam. Ɔno nenam. Na wosɔ deɛ wo maame tɔ nneɛma wosɔ na ɔpa ɔpagya ba wo na wokɔ na wo ba na wo yes wahyɛ nɛ deɛ ɛna agya bi kɔka na ma lady sɛ panyini kɛsɛ sɛm na apepe ho ɔno nyina apepe ho na ɔnam ɔn kyɛ nkɔ sɛ sɛm no woyɛ akɔdaa ɛdeɛ na ape ho sɛ ade ne na mu saa na wei gyina wei gyina ha apepe ho abena pɛ de bi tɔ bɔ din na wano atua ma ne di nti ade a vɛla yɛ no paakyɛw ntɛntɛm koraa deɛ ne pɛ no no yɛ status yɛ ka ho sɛ wɔfa status wɔka ho asɛm na na kɔbu nkotodwe maame wadaworo ma nam yɛ akora bɔne ka nneɛma bɛma nnipa bi apɛ w'asɛm ɛntɔn ho saa baabi a woduoduo yi na wotuo mmirika wokyɛsi wiase ewiase na wokyɛsi maame vɛla ɛdeɛ na abɛgyeɛ wiase ɛdeɛ na abɛgyeɛ bɛrima biara ɔbɛfɛ obi a ɔbɛdi nkɔ asɛm akyerɛ wo bɛrima biara ɔbɛfɛ obi a ɔbɛyi bɛrima biara ɔbɛfɛ obi a ɔde ɔbɛdi nkɔ asɛm last minute wonde wɔadwene bɛdi gyina bɛkɔ kɔpio prison ababaawa deɛ na wodeɛ wo maame nka no korɛ wo maame nhwɛ wo wo papa abusuafoɔ so nhwɛ wo wo sista nso so wɔ nhwɛ wo sɛ sie wo sa ka kyerɛ wo afidie sɛ wo sista deɛ ɔne to kwanta kwapae na wu a me pɔ kɔbra mɛtumi abɛfa wo wotumi fa deɛ na woyɛ yi. My lady, meda ase. Nyame nhyira wo paa na ɔnyɛ wo kɛse. My lady, eh, me werɛ aho papapapapa ama awuraba yi. My lady, ɛnura nkɔmmɔ a na yɛredi a sɛdeɛ ne yɛn nyinaa yɛ expect no, ɛnnɛ no, my lady, wama nneɛma agye yɛn nsam. Anka na me ne mo kasa kakra o. Hwan na ɛne yɛ kasa kakra? My lady, wama nneɛma agye yɛn nsam. Hwɛ, my lady, nyɛ abɔɔdo nkwa na nipa bɛdi bɛnya nkwa. 21 years, ɛnna a wonam ha, akyina a wonam ha, ɛna aduane, ɔn sɛ nkɔmmɔ no a yɛredi no nyinaa, my lady, sɛ wadwene kɔ ne nkɔmmɔ no so a, ɛna wɔma me sika ne di, ɛna menya sika ne di, my lady, ɛno deɛ sɛ yɛka meka sɛ ɛyɛ nsɛmhunu. So ahu. Wokɔfa bɛrima a menya sika Me- me di bɛkyerɛ mu akyerɛ no. didi na ɛyɛ nsɛmhunu. But the boy ne nsɛmhu ɛnura ɔdi. Ɛne maa. Yɛafrɛ wo, wogyina phone so because sɛ wate sɛ yɛabɔ girl ni akora ne Ɛdin nti. din. Hwan na nkɔ apologize? Apu. Ɛmkyerɛ ma hwan? Mo mo nim deɛ mo keka hɔ. Ɛma bɛrima no. Felix kyerɛ me. You don't know what you are talking about. Ɛyɛ kɔpa akyɛw. Yɛnkɔpa hwan kyɛw? Hwan? Christopher. My lady. Ɛmɛ yɛn na wo yɛn yɛn so nsiw so. Na Na- Christopher na- deɛ Wɔka na sɛ ɛyɛ. tia no anim deɛ ɛyɛ hɔ. Yɛfrɛ no na ɔpeke yɛ na mewɔ every right sɛ mede ne picture to TV so na wo a wohwɛ no wohu nipa kora me ne ne kasa. Maame ɛnyɛ ɛno na ɛyɛ a na ɛhia me. Yɛpɛ solution. Hwan na ɔkɔpɛ obi kyɛ wo? Hwɛ deɛ ɔmo kyerɛ. My lady, enti Vera, saa anammɔn a woretuo wɔ aberɛ a sɛbe wowɔ abusua, nkɔmmɔ a wowɔ fie di, wo deɛ sɛ ɔka nsɛm ten a, enti mu five koraa nyɛ nokorɛ? Saa na wo nua nso kaa ten, enti mu five koraa nyɛ nokorɛ? Deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ ne sɛ ma w'ani nna hɔ. Ananteananteɛ pii, ɛnnɛ nnipa nkyɛ na wɔafiri wiase o. Wofaa wo baage a woaduru ha, Na wonam inkye dadeɛ so wonam ha sei na sɛbe wokɔ no wamma a, ɛhefa? Seesei bosome nnan, wɔn nso wɔnnim baabi a anenam. Enti deɛn na ɛkyerɛ sɛ nsɛm a woka yi nokorɛ bi wɔ mu? Ɛno a Vera ne So wahu? bɛtena boy no wɔne no ana anaa? Enti ɛdeɛn na ɛkyerɛ sɛ boy Vera no wɔtwa ntora to Christopher so sɛ ɛnora eh, Vera were lying na ɛnto wɔne no ana? Malady, Fa mo gyi me mfiri Malady, yɛ so saa kɔ ne nkurɔfoɔ ɛne wei sei mu no, yɛ a na wɔn asɛm ɛmfa nyɛ asɛm na nkwasi asɛm na ɛduru baabi a wɔn di. Sɛ wo deɛ wowɔ adwene kyerɛ na woka, akwadaa yi Wɔne Malady, no ankɔda. so yɛ yɛsɛn kɔ hɔ biom a, ɛno akwadaa yi agye aka sɛ wahu aberanteɛ no, wase ne pɛ, wagye atum, ɔne no ada mprenu, wama no one cedi, wɔhyɛ ne bɔ sɛ ɔbɛma ne sika, nti wonam social media no so na wotie program na sɛ adwene ankasa ɛda nipa tiri bi na atirim a, ɛnkɔmɛnte. M'adim kɔmɛnte. Tie asɛm na te ase ansa na wɔ biribi bɛtwerɛ a, woatwerɛ. Saa nkwaseafoɔ sei, sei ara bi na Male de wɔn teɛ. Obi a obi gyimi a yɛbɛka nɔkorɛ no akyerɛ no bi a ɔnte aseɛ bi a, Male de saa na ne suban te. Wɔn a wɔtwerɛtwerɛ saa nneɛma wei sei, sɛ wɔn antie asɛm no, yɛ saa, ɛdeɛ, okay, Male de wɔnkyerɛ deɛ nti yɛnkɔpa ne kyɛw. Yɛfrɛ no no, wo no asɛm a ɔka kyerɛ IBJ. Wonim sɛ ɔkaa wɔ akyire. Ɛyɛ nokorɛ, ɔne no ada, na ɔse ɔnya aboterɛ. Na ɔbɛpɛ sika no bi ama no. Na nokorɛ sika no ɔbɔ no ɛdɔɔso nti ɔnte so. Me akwadaa no koraa starting no a m'ani di Vera no atɛm sɛ ɔbarima ne wo kɔda a. Ɛnkyerɛ kyenkyen a wɔso ɔhae dan ma wo. Ɔno me me frɛ no no ɛbɛ disrespect me me se woyɛ w'adwen sɛ me yɛafrɛ wɔ phone so na abɛ disrespect me a ɛbɛ over. Yɛn nyinaa mogya wɔ yɛn mu o. Mogya wɔ yɛn mu my lady. Eti sɛ woayɛ w'adwene sɛ asɛm no a aba no wobɛ de respect a me ama da so adeɛ wode ba me so a ebe over wo. Sɛ mo sɛ mo mpɛ nokorɛ. Nokwasɛm my lady. Yɛbɛ force mo ama nokorɛ no mo adi. Ada adi. Yɛbɛ force ama nokorɛ no aba. Me deɛ me se nokorɛ na mede yɛ m'adwuma. Vera ne baabi ɔtɔɔ sin ɛno a meka kyerɛ no sɛ ɔmpɛ adwuma nyɛ. Ɔmfa ne nsa nyɛ. Ɛno na abɛda adi no. Kwadwofoɔ baa Ɛna ɔne nam. a ɔmpɛ brɛ a ɔne nam a ɔde mmeranteɛ na ayɛ n'agenda biara no, sɛ yɛ a na ɛbɛwie no. Sɛ yɛ a na ɛbɛwie no. Ɛna Christopher no nso, yɛkaa bi kyerɛ no. Ne disrespect a ɔde baeɛ no ano, ɛna ɛmaa no gyee ne so. Na me startee case no koraa, na Christopher no ɛna na meka bi ma no. Sɛ, ɛdeɛ ne ɛsɛ. 5,000 bi a ɔde kɔma no. Dabi. adan. Wokae. Ɔne ne nkɔyɛ agreement. Wokae. Eti me se wo deɛ wo se mm. wobɛba me show so na wobɛ disrespect me a mm. ebe over wo. That's right. Ebe over wo. That's right. Cause yɛ tia no yɛ nim deɛ ɛyɛ o. Nokwasɛm ma We know what we are mm. doing. Ɛnura ma lady ɛɛ eh, Vera na wa wohwɛ nneɛma mu kɔ akyire hu sɛ nneɛma bi nsisi so. Ɔn sɛ nnɛ ne nyinaa piem ɛɛ eh, tie. Ɛberɛ bi wokyerɛ yɛ nkyerɛkyerɛ bi sɛ ɛɛ tribute bɛn na wokyerɛw? Ɛwɔ wo ho. Ɛwɔ wo ho. Ɛɛ Vera, yɛka ne sei no w'adwene sɛ abusuafoɔ mpɛ w'asɛm. But te aseɛ, ɛdeɛ din na w'agya no wɔ kurom hɔ nti nnɛ wo wo nua ne wo wɔfa ɛka fa ho. Nti woyɛ deɛ yɛ anka w'anim ante. Nkɔmmɔ a yɛredi no, ɛmfa nhyɛ wo tirim sɛ wɔn taa wo, wɔn pɛ w'asɛm. Ɛmpɛ berɛ na ano na baako a ɔno nso n'anim abu asi mu sɛ ɔno apɛtu a n'anim wabu ahwɛ na ɔno nso abɛtena sɛ obi ɔhyia obi no na baabi ɔte abubu no nti kyenkyere atwan ɛsɛ ɔkɔ ha adan ma no na sɛ yɛantene wɔn a obi asɔre a na waba ɛna obi ne me akɔ Eti kɔgye sika ma me na me kɔn adan. Wɔn mo daakye wɔ yi. Wɔn mo ni daakye ma lady. Madam, sɔle kɔ yi. Sɔle kɔ. O deɛ fɛ sika na sɔle kɔ. Why? Sɔle kɔ. Sɔle kɔ. Sɛ sɛ. Na na ne yɛ bɛ. Madam. Yɛ ndi o kyerɛ bi esi tie. Nkɔmɔ ne yɛ ne wo di no vera vera tie. Vera vera tie. Deɛ yɛ ka kyerɛ wo ne sɛ. Enti wo wɔfa, wo deɛ tie ha nko ara kakra yi. Wo wɔfa aka nsɛm bɛ, difo yi, ne wɔfa aka nsɛm ten. Enti mu five nyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ, wo ara wo nua a. Ɛso aka ten, wo deɛ ɔnso aka ten. Tie, wo deɛ tie. Five five, enti emu ten ten, emu five five nyɛ nokorɛ. Asɛm a yɛka, difoɔ ka kyerɛ wo, na anka menim sɛ ɛno na wobɛsrɛ. Sɛ ɛɛ my lady mesrɛ wo adaworoma, mepa kyɛ wo. Nneɛma bi wɔ hɔ a meyɛ yɛ ntwa yie. Enti momfa nkyɛ me. Ɛna tie ka ade korɔ no. Na wo me wopɛ sɛ ɔnti wobɛtoa so akɔsi sɛ ma lady. Abrampa, let's give her benefit of the doubt. Deɛ ɔpɛ sɛ ɔka no, yɛtie. Maame paatwa adwuma no nyɛ sɛ ɔde me too mu tua sika no mansua. Sista baako bi da bi a meka me se me sɛ ɔde me too mu a mɛsua ma Na ma fa memfa me fashion school ntua no nso deɛ na ɛyɛ. ma ɛna meka sɛ ɔde me kɔto na ɔyii n'ani wantua sika ma obiara na ɔyii Indomie no n'ani. nso ɛ. Ma indomie wama me sika nyɛ indomie o. Nyɛ na wo ne Ɛyɛ thousand na mo ɔde maa me Na sɛ thousand memfa no nyɛ Vera, indomie. Ɛno Na ɛno ɛbɛyɛ nso ɛno nso thousand ɛno nso wanyɛ ɛno nso ɛyɛ dɛn? Ma indomie no na ɛwɔ sɛ mekɔtena maame no nkyɛn ɛwɔ Kwabena Nkataa hɔ. Na Eti indomie indomie no no nso wanyɛ ɛdeɛ na ɛti yɛ a wanyɛ? ma meyɛɛyɛ meyɛɛ Wo nso edu sɛ yɛ ama wo sika bi asɛ yɛ indomie wahu sɛ ma manka 2000 ni deɛ nduru Vera. Wantɔ gas 1000 mi na ama ɔde Vera. wo. Woma mi antɔ gas mi ama wo. Vera. Wantɔ gas mi sɛ ba no. ne deɛ mekɔfa firi me nana Enti hɔ. enti o. Vera, Vera. But si ɛnu Vera. ma lady ma wo 10 Vera. million sɛ ɔso de kɔyɛ adwuma. Vera. Adi na 10 million saa tam saa tam 10 million ayi ayi indomie wotuma yɛ buso ɛne kɔfɛ de ɔmu yɛ 36 ne 46. Vera. Indomie. Vera. Ɛno Wonim nyansa sɛ wobɛpa akyɛw. Yɛnka nokorɛ nkyerɛ wo. Oh, woyɛ Ade a fucking woyɛ deɛ, no, wasɛm. sɛbe deɛ wode ba no, woyɛ ama no akɔ akyi. Yɛkyerɛ mu kyerɛ wo sɛ nka woyɛɛ sɛ maa mɛkasa no, na nka yɛkyɛ wo Mepa pa. kyɛw. Saa nneɛma no a woyɛ no, Mepa kyɛw wobɛyi bi nsɛm ama wo. akyi. Okay, wo deɛ, Wommoa deɛ ɔho. eh, wamfo ankɔ, eh, Sɔre kɔ, wamfo sɔre kɔ, ankɔ, masa. eh, my lady, wamfo ankɔ vocational school, yate. Wamfo ansua ade pam so nso yate. Indomie Indomie no nso ɛ, ɛ. wo deɛ sɛ wo se yɛ yɛtaa wo, deɛ nka bi ma wo. Indomie no, woyɛe anaa woanyɛ? Daa mepaakyɛw meyɛ by hɔ. Tie o, tie wie. Woyɛɛ by hɔ no, wode sika no atotɔ ntade. Wɔn sɛ wo nua no kae. Nneɛma bi wɔ hɔ no, ma yɛnka nokorɛ nkyerɛ wo. Ma w'ani nna hɔ na pɛ biribi fa nsa yɛ. Sɛbi, sɛ nka wowɔ w'adwuma a woyɛ, ana wokɔ ba a, wo wɔfa anaa wo nua biara ntumi mfrɛ wo nka nsɛm bi a sɛbi, nka ɛnte saa ngu wo so. Vera hwɛ. Yɛbɛsrɛ wo. Woyɛ scammer o. Deɛ woyɛ w'abrabɔ no, woyɛ scammer. Na woanhwɛ yie a, Vera, sɛ woansesa wo suban ankɔ fie ankɔpa wo maame kyɛw a yɛsɛ wo ti wei sɛ ɛyɛ wo fɛre sɛ obi bɛhu sɛ wo maame ne wo maame ne wo maame ti gyina ɛbɔ atwɛdeɛ. Ɛde gyina Ɔhu atɛm. sɛ yɛkaa sɛ yɛbɛfrɛ ne maame pɛ ɛna mood no starteeɛ. Maame paatwo mo bɛtumi Mese sɛ woanka w'ano antom a mede adeɛ bɛbɔ wo se so ɛte sɛ obi a wawu a wo se hɔ a yɛrebu wo se wo se agu mu. Sɛ woanka w'ano no anto mu a, na mankasa a, mɛbu wo se no. Agu mu. So ansa ne se no nso ansa ayɛ sɛ kiss me quick sɛ bɔ glass kakra mɛdwiri agu mu. Woankɔpɛ nipa ankɔpa wo maame kyɛw Vera na woankɔtena fie anyɛ sober Vera medɔ Nyame wobɛ ne nam sɛ yɛ ate sɛ bɔdani wobɛ ne nam sɛ bɔdani ɛso na woma ɔdam wo maame awo mo mmienu pɛ Bɔɔde hemaa ba, ka nyɛ deɛ wobɛdie. Wobɛdi. Ka to sɛ wohyɛ dan mu frɛ bɛɛma sɛ ɛkɔm de me tɔ aduane brɛ me. Wahaa mu dɛɛdɛ, wahaa mu fremfrem, wahaa mu kɔkɔɔ nti emu abiri sɛ go. Abiri dɛ ngo, abiri dɛ ngo. Abere dɛ ngo. Mmaayewa abɛ so nyina ɛba a, yɛabiebie mu ee, yɛayɛ ready ee, yɛabiebie mu ee. Adɛn ɛna mo mode taataa mmarima? Nti baamuwa no mistake. Na ɔbɛtɔ mu a. Hot boy, o mistake sɛ wei deɛ manya one bi, memfa nkɔte mo pɔte. Hei! Megyina mu. Makyesɔ mu, me ho ka nyinaa, wobɛtua. Maame, wɔn nya ho o, mmaamuwa no, wɔn nya ho. Eh, krakye bi yɛ audio de brɛ producer. Ɔse deɛ? Ɔse manso na ɔwɔ. Na ɔmo nom saa tramol no a, sɛdeɛ ɔmo si hyɛ bɔ no. Ɔmo hyɛ bɔ. Bɔ. Ɔse so tramol no nya faw na sɛ wohyia ɔba no ɔyɛ kakae koraa bɛhyɛ no bɔ. Na adeɛ kye na sɛ nipa no ɛyere wa ɛna ahunu sɛ sɛ wanom tramol agyi bi nti ɔno efiri ɔtramol wanom biem. Nti yɛka kyerɛ wɔn mu wɔn wɔ manso baabi etutu galamsey ne sɛ yɛsrɛ mo ma mo nhyɛhyɛ mmaa no bɔ na mo hyɛ wɔn bɔ wɔn bɛha mo o. Lady tu mmaa yi foɔ sɛ etu mo so mo fo eti mo nfa na ɛmoa mo na Vera wo kɔ yi ma lady de ɛɛ key no ama wo wokɔ akɔ bie pono no kɔ na kɔ pɛ nipa no wɔn paa maame ne abusuafoɔ no kyɛw Kɔpa wo maame kyɛw. ɛntena ɛnyɛ deɛ woyɛ Na no ɛnyɛ saa koraa. Vera wabrabɔ bɛsɛe sɛ watumi mese ababaawa bi a yɛyɛ mmɔfra ne yɛn nyinaa Vera wagye w'ani so. Ka w'ano tom. Mese, sɛ woansesa wo suban a, Vera, obi bɛku wo o. Wokura ano a ɛɛdɛ, ɛna ɔde sum bɛkata so. Ei! Enti deɛ nko ara na wo deɛ woayɛ a wo fiefoɔ nyinaa wo sɛ wɔn retwa ntoro egu wo so. Abɔntensofoɔ anim wo ɛreka obiara aboa. Vera, ɔbra ne deɛ wabɔ. Na da a wo maame bɛwuo no na abɛhunu ne wuo. Ɛte sɛ bɛrima zip asɛ no hyew a wode kɔ soro a ɛte. Wode ba se a, ɛte. Wogyae nso a, ɛmia wo. Wo maame wu a, ɛte sɛ bɛrima a zepo afɛ no hyew a Pauli twa ma me. Wode kɔ soro a ɛte, wode ba se ɛte, wogyae mu nso a, ɛmia wo. Na me maame aberewa yi, da bia nu a mensu wɔ me kɛtɛ so sɛ me maame awu agya me. Enti wo deɛ, wo se deɛ yɛbɛka bia wontie. Toto pa na abɛhyia fa bɛwɔ mu. Wonka nokorɛ, wode tɛkrɛma na nam ɛna wode nam. Na nka boy yi ɛno a yɛhwɛ ne picture yi, ɛdeɛ nti na ɛsɛ saa adeɛ wei ɛne wo bɛda? Ɛdeɛ nti ɛna Joe Braki nkyerɛ? Joe Braki kwakuo nkyerɛ kɔ ne wo bɛda? Ɛso ɔno asɛ nya ahoɔden sɛ ɔkaa sɛ ɔbɛma wo sika, nya abokyerɛ kakra. Aduane koraa kaa sɛ ɔntɔ ma no, anyɛ dɛn? Wantɔ ama wanni. Ɛso nka wo maame aduane abu ne fie. Akɔyɛ sɛ ɔbaa adesɛfoɔ a wɔgyee n'agyapadeɛ firi ne papa hɔ kɔbɔɔ no na afei wɔne mprako na ɛredidie no. Saa na w'abrabɔ ayɛ. Na sɛ wobɛkɔ fie a akɔpa maame kyɛw a, wo maame ɔbɛsan agye wo. M'afotuo no ɛno no, 10 million no mede akyɛ wo. Sɔre na fa bi yɛ lɔre fɛ na kɔ kurom. Kɔ wo kurom na kuntu hwane a korɔbe ani agye yi ɛneɛden bɔne ntɔkwako wofiri nkurɔfoɔ nneɛma wontua sɔre na fa bi yɛ kaa sika na kɔ kurom na gyae sɛ wohyɛ dɛm na bɛrima bi ase wo pa ataduane ma me na obi ɔnsɛ mfata korɔ ne wada no ɛɛbufu mafotuo a mede bɛma wo so wɔ biribi ka ka na sɔre kɔ Wɔn deɛ obi ka metie o. Yɛnkɔ. Metie o ɔbaa pa Vela. Ofie din de sɛn? Mampakyɛ efie. Efie adeɛ yi. Efie Vera. Yantu ɛyɛ eh, aka. Mpakyɛ ɔsɛe Vera. Efie sɛe wa. Ɔsɛe Vera. Efie asɛe. Yo yɛntie wɛ. Ɔsɛe hwe hɔ no. Mm. Yɛntie wɛ. Anaa biribi ani hɔ. Biribi ani hɔ. Biribi wɔ. Kai. Mpakyɛ meda ase Nyame nhyira wo. Mpakyɛ sɛ deɛ ɔmo kaeɛ no nyinaa mesɛ ɔpɛ ɔmo akyɛw ma me. Mempa ho akyɛw wo maame. Wo maame deɛ bɛpa ne kyɛw. Wo maame frɛ nsɛn? Mampakyɛw Felicia. Ɔbaa pa Fili. Woyɛ ɔyɛ bɔɔde hemaa no wɔ kuro bɛɛ so? Nkataa. He? Kwabena Nkataa, Adabɔ kurom. Adabɔ kurom, Kwabena Nkataa. Bɔɔde hemaa wɔ hɔ. Sister Felicia, wadaworoma. Yɛsi akokɔ deɛ ne ba ne nan tia ba, ne nkum ba. Nneɛma no nkwadaa no kɔ woɔ ma ɛyɛ den a baako bi bɛpie mu. Ɛnso yɛnto ne ntwe. Yɛsɛ yɛnsoma akwadaa bɔɔla so. Nso ɔkɔ no ɔkɔfa nantinkuro ba a, yɛbɛmia. Enti wei nso akɔyɛ adesoa no bi. Mesrɛ wo, sɔ ne mu abia. Na adeɛ mmienu deɛ, yɛmma baako nsɛe. Wɔba na ɔbɛpa wo kyɛw a, gye na tie no, na ka no hyɛ wo yam. Na yɛn nso yɛde mpaebɔ bɛtaa n'akyi. Na afei deɛ ɛtwa toɔ, wahaa mu no, wahaa mu hɔ no, ɔhaa mu deedee no, kaa no tom. Bobɔ ntomago ne fa hyɛ mu. Na fa plasta nwee so. Na fa sɔle tape. Ɛsan fa. Na pɛ biribi fa wo nsa yɛ. Vera, ɛnɛ makeup ne adeade yi, wosua a nkyɛ na wahu. Bosome mmiɛnsa pɛ. Na sua bi. Sɛ wo momfa me number ne ma no, woyɛ ready. Me ne wo maame bɛkasa. Sɛ Kumase koraa mmea me de wobɛma nana Kumase. Ne aha dan ama na ma monitor wo. Ɛno deɛ mea. Ebe monitor no. Me de wobɛma na se na mea ma ha dan. Ama wo maame abɛ ha dan. Na nana Kumase so. Wɔn yɛ di mɛndis and di tusuo. Yɛbɛdi wɔ kunvera. So wɔn bɔ ma yɛ ready. Fa IBJ mo nfa mi namba ne ma no. Sɛ wokɔ fie a frɛ me na me nfrɛ wo maame mpa ne kyɛw. Na sɛ ade koro a wopɛ sɛ woyɛ w'abrabɔ no, mebisa wo na wobɛyɛ a, me ne wo maame nkasa. Na sɛ Kumasi na abɛ sɛ wobɛtena a, But yɛmɛboa wo na bɛtena ase na yɛ monitor wo. Deɛ mɛtumi aka kyerɛ wo ano. God bless you mama. My lady nyame nhyira wo paa. Nyame nhyira wo. Ɔn sɛ nneɛma a ɛkɔ so no nyinaa ɛnyɛ nanso no deɛ ɔsɛ woyɛ biaa wayɛ. My lady nyame nhyira wo. Na ɔnyɛ wo kɛse. Ɛnti sɛ no wode si deɛ a Ɔbɛdi Ofie w'akum. o, ɔde bɛhyia wo. Ɔbɛdi w'akum. Ah, case ni ni ana. Case number one, Mercy Buama, ɛyi na ofiri ba Nkoransa. Hwan na ɔbɔ ne kunadu? Agat, hwan na ɔbɔ ne kunadu? Emmanuel Abram, ɔno nso wɔ Nkoransa. Kwaa! Ɔda ahemfie. Maame ɛte sɛn? Nyame adom mpakyɛw Na wo ne so mpakyɛw. Mepakyɛw me ho yɛ Nyame adom. Yɛ wo ba me show yi so a yɛwɔ bible kura abibifo kosua kasa prɛko hyɛ no abodua ne krɔso ne numɛre deɛn na apɛ. Mpakyɛw mepɛ bible. Kɔ yɛn asɔre. Mpakyɛw mekɔ second chance. Yoo fa nsa nifa to so ɛ. Adom oo. Adom ara kwa. Na bɔ odin. Mepakyɛw yɛfrɛ me Mercy Boame. Me nsa da bible yi so. Me nsa da bible yi so. Sɛ asɛm a meka yi. Sɛ asɛm a meka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Awurade. Ɔda. Ɔbaa me bɛ ne hɔ. Mepakyɛw o, me ne papa bi tenae, na ohuu me wɔ Akosombo. Ɔyɛ fire officer, na ɔde me, ɔnyaa transfer na ɔde me baa Techiman. Na yɛbaa Techiman no, kasa ne ne nya mu, ɔnyaa transfer no ɛyɛ wei no, ɛbaa Techiman no. Wokɔhyia papa no wɔ Akosombo wɔ deɛ mu? Mpratwe mu? Mepakyɛw ae, mepakyɛw, Mpratwe mu. Wanyɛ. Afeɛ bɛn mu? Afeɛ no deɛ me ba panyin no wɔ 21 years nti me werɛ fi. Na Kosombo hɔ kɔyɛ dɛn? Mepakyɛw na meyɛ adwuma wɔ hɔ. Yoo. Mepakyɛw nti ɔmo yii ne baa Techiman saa ta na mawo me ba panyin no nti ɔbaeɛ no na ɔgyaa yɛ hɔ Techiman na ɔkɔɔ ayi nti ɔyɛ wei no ɔkɔeɛ no ɛyɛ a ɔnsɛne yɛ sika nti me mekɔ me maame hɔ ɛwɔ Suhum. Enti mewɔ suhum hɔ ara na maame ka kyerɛɛ me sɛ barima no a me ne no awo no, menkɔ na menkɔhwɛ no. Mepakyɛw, ɔse menkɔ na mehwɛ no. Enti mekɔɔ Techiman. Enti me, mepakyɛw yoo. Mekɔɔ Techiman wɔ ne nkyɛn. Enti mekɔɔ ne nkyɛn no, Metenaa ne nkyɛn bɛyɛ sɛ 2 weeks. Ɔgyaeɛ hɔ, ɔgyaeɛ hɔ na ɔkɔ a, ɔkɔ adwuma a ɔmma, ɔkɔ adwuma a ɔsan twi taxi so ka ho. Madam, yɛse wo kasa no wɔ fam. Mepakyɛw, ɔkɔ, ɔyɛ fire fire officer ba ɔsan drive ka ho. Na ɔyɛ wei a, ɔkɔ a ɔmma. Ɔtumi gyae fie bɛyɛ sɛ one week na ɔkɔ. Nti me ara mehwɛ adeɛ no, ade no ɛmmoa me. Nti mebisaa yɛ fie wura no wɔ Techiman sɛ, nti ahanom no menyɛ adwuma bi anyɛ wɔ ahanom anaa? Ɛna ɔse adwuma bi wɔ Henswa, Ghana Nut, nti menkɔ na menkɔ pɛ na menyɛ. Na mese yoo. Nti me mesiesie me ho. Tu kɔyɛ adwuma wɔ Ghana Nut? Mepakyɛw aane. Yi abɛn mu. Ewu deɛ yi biara wonim nso deɛ ɛno nso deɛ ɛyɛ asɛm o madam. Ɛyɛ asɛm o. Boy, cause Ghana Nut deɛ sɛ yɛ nyina efie. Dr. Eh, Mr. Obed. Ah, Mr. Obed. Ɛne ayi, eh, manager, manager Kwadwo. Mepakyɛw ayi. Mm. Kasa yi. Mepakyɛw nti mekɔyɛ adwuma wɔ hɔ nom. Nti meyɛ adwuma wɔ hɔ nom 2 months na meka kyerɛ ne sɛ mpakyɛw sesei sɛdeɛ ɛkwan a wode ɛfa so no ɛnyɛ nti mepɛ sɛ mefiri wo nkyɛn ɛkɔ. Mekae na ɔkɔfrɛ ɛkɔfrɛ yɛ fie wura no na ɔka kyerɛ ne sɛ Mercy sɛ ɔkɔ o. Ɛna maame no ka kyerɛ ne sɛ sɛdeɛ ɔse de sɛdeɛ ɔse de yɛ Mercy wɔ fie ha sei no ɛnyɛ. Nti sɛ ɔse wanyɛ adwuma bi a ɔyɛ deɛ a ɔnkɔ. Ɛna maame no kasa kyerɛɛ no nti mekɔpɛɛ taxi bi na mekɔ yɛ ɛɛ ɛkɔ ɛbɛfa me nneɛma guu mu ɛna me mekɔɛ na manya dan dada makɔpɛ dan ɛna me mekɔɛ nti meyɛ adwuma no ara bɛyɛ sɛ 5 years me na gyae bɛyɛ sɛ 5 years bɛyɛ sɛ 5 years ɛna ɔsan baa back bɛka kyerɛ me sɛ ɔpa me kyɛw ɔsrɛ me ara na me ne ne san bɛtena bi na me sɛ daabi mempɛ wɔ nti wo deɛ kɔ. Ɛna ɔkɔfrɛɛ n'adwuma mu mpanimfoɔ, papa bi a yɛfrɛ no Mister Doku ɛna Ahwɛdo, wɔn yɛ yɛn kurom ni Ayigbefoɔ, sɛ wɔbɛpa me kyɛw. Ɛna mese daabi, manya abrɛ bi a ɔpɛ sɛ ɔware me nti wo deɛ kɔ, mempɛ wo. Ɛna papa no kaa sɛ memfa m'ani mfa nto me ba, me ba boy no a mawo no no, memfa m'ani mfa nto. Na mese daabi o. Nti wɔn kaeɛ ara papa no na papa no de bu nkotodwe na mese yoo, wo deɛ ɛ, sɛ waka yi ɛyɛ, nti ɛnyɛ hwee, mɛsan agye no atom. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ papa, bra, papa no, Mister Abraham no, ɔda office. Ɔnnya baabi nda, ɔkɔfaa ɔbaa bi ama ɔbaa no apamo no nti office na ɔda nti mengye no na mese yoo ɛnyɛ hwee na mesan gyee papa yi nti mede no kɔ me fie wɔ Henswa nti ɔmo ma no 2 weeks sɛ ɔmfa ntena fie ma no nkɔ adwuma. Na mese yoo. Nti ɔtenaa fie ara nti mekɔ a na matɔ aduane aba. Mekɔdi dwa wɔ Techiman na mede aba na wayɛ aduane. Nti mɛba mɛfi adwuma aba no na wayɛ aduane ato hɔ kamakama na mabɛdi bi. Na ɔno nso adi bi. Nti ɛwɔ mu ara na ɔka kyerɛɛ me sɛ Hɛnso ano ɛhɔnom wa dodo nti no yɛmbɛhae dan wɔ Techiman kurom. Ɛna mese yoo mate. Ɛna yɛbɛhae dan wɔ Techiman kurom hɔ. Nti ɛwɔ hɔ ara. Techiman aborɔno bɛn so? Mepakyɛw, Dwumɔ. Nti ɛwɔ hɔ ara ankyɛ. Ɛna me bɛfa afuru me ba me ba girl no me bɛfa ne. Ne nyinaa ɔnyɛɛ wo ho adeɛ. Mepakyɛw dabi. Wonyɛɛ w'adwene nso sɛ wobɛma no akɔyɛ wo ho adeɛ. Mepakyɛw ɔsomaa me sɛ me nkɔ gye ɛho ade yɛ krataa no mfa mbra. Yoo home so ɛ. Mepakyɛw ɛwɔ ha. List a wokɔgye baeɛ no ni. Mepakyɛw Yoo ae. nneɛma a yɛatwerɛ nko ara no no fa ma me ɛ. Eh doctor tena ase na yɛnhwɛ list no mu mmra. Bible, ring, red band, neck bed. Kɔ Wokɔka a, ntɔkwa, ntɔkwa nko ara na me ne no ko. Wokɔka a, ɔbɛkasa saa na ɔdi m'atɛm, na ɔdi m'atɛm na mete hɔ na meresu. An kyerɛ sɛ nneɛma basabasa nko ara. Na mese, ei, papa, nti seesei no, me meyɛ m'adwuma ɛna woaba abɛpa me kyɛw na masan aba. Nti me ne wo abɛwo mmienu, wo nso wobɛyɛ me ho adeɛ. Woantumi anyɛ me ho adeɛ. Ɛna mefrɛɛ ne sista ka kyerɛɛ no sɛ sei ne sei na papa no reyɛ me. Ɛna ne sista baeɛ. Nti ne sista baeɛ, ɔbɛhwɛɛ me kakra. Na sɛ papa no ka kyerɛ no sɛ, papa no koraa na ɛfrɛ ne sista no na ɔka kyerɛ no sɛ ɔba a ɔmfa ne ne nneɛma na ɔba bɛ sɛ akwadaa no nyi kakra a ɔba akɔyɛ me ho adeɛ nti ɔba a ɔmfa ne nneɛma na ɔsi yoo nti ne sista no bɛhwɛɛ me bɛyɛ 2 weeks nti 2 weeks time no ɔka kyerɛ no sɛ sesei no akwadaa no anyini kakra nti no ɔmo nkɔ na ɔnkɔyɛ me ho adeɛ ɛna ɔsɛ ɔntwɛn kakra ɔnkɔ ɔyɛ ahoboa nti sɛ ne ne ɔnya ɔwie a na wafrɛ na waba bɛyɛ me ho adeɛ ne sista no kan ya kɔ na sane deɛ ɔtwaa so kɔɛ. Afei deɛ akyiri papa no ɔyɛ me basabasabasabasa ɔsɔre a ɔma yɛ sika wokɔka ntɔkwa ntɔkwa ma wo awie adwuma nso koraa mentumi nkɔ me na megya adwuma mpo te sɛ papa no ha me ɔtete me na mede ne kɔɔ n'adwuma n'adwumayɛfoɔ no hɔ na mekɔka n'asɛm kyerɛ wɔn sɛ papa no ɔnhwɛ me o na wɔn frɛ no wɔn frɛ no Ɔkɔ ɔmo kaeɛ a ɔse ɔno deɛ ɔmo gya life ma no ɔno deɛ deɛ ɔpɛ no ɛna ɔyɛ ɔmo aka n'asɛm saa ɔntie obiara asɛm ɔmo aka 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 ɔntie obiara asɛm nti ɛwɔ mu a na ɔnya promotion na ɔmo sɛ ɔmo bɛyɛ no ADO ɛna ɔmo kɔ yɛ ɔmo sɛ ɔmo ɔmo ɔmbra Accra na ɔmo bɛyɛ ADO course ɛna mene no kɔ edwom kɔ tɔ nneɛma nyinaa ɛna ɔkɔɛ. Wosan kɔ odwom kɔtotɔ nneɛma. Mepakyɛw ae. Woawo baako, yɛanyɛ wo ho adeɛ, mmienu, yɛanyɛ wo ho adeɛ, mmiɛnsa, ei madam, eti yɛ a na ɛyɛ dɛ yi, yoo. Mepakyɛw, nti yɛkɔtɔɔ nneɛma no wieeɛ na ɔkɔɔɛ, nti ɔkɔɔ na ɔkɔ, Nyame adom wawie course no na ɔbaeɛ, nti ɔbaeɛ wanya, wanya ayi no, wanya promotion no. Ɔwɔ mu aa papa yi still aa na ɔma yɛ sika ɔwɔ mu aa wokɔ ka ntɔkwa te sɛ ntɔkwa ne life basabasa ɔkɔfa ɔba wɔ ha na wafa wei wɔ ha mma asɛm nko aa mma asɛm nko aa n'adwumayɛfoɔ aka ne sister aka ne brother aka ne sister koraa po ne number wɔ ha sese yɛ yi waka aka aka se kwabena wofa obi ba na sɛ wontumi nhwɛ na ɛ akwasi wofa obi ba na sɛ wontumi nhwɛ na wodeɛ gya ne kwan na ɔnkɔ ɛmbɛtete ɛmbɛtete no. Gya ne kwan na ɔnkɔ. Ɔmo aka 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 deɛ ɔyɛ no ara na ɔyɛ. Me maame frɛ no a, ɔtumi didi ma me atɛm nyina. Na mese asɛm wei deɛ aboro me so. Na mede no kɔ ahemfie wɔ Nkoransa. Na ɔmo frɛ no. Nti ɔmo frɛ no na ɔmo ka kyerɛ no sɛ ɛɛ seesei ara no asɛm no ɔmo atena so ahemfie ɔmo ngu awadeɛ. Nti ɛɛ da da biara no ɔma yɛn 1.5 na yɛmfa ndidi. Nkwadaa mmiɛnsa no? Mepaakyɛw ae, na yɛmfa ndidi. Na mese yoo mate meda ɔmo ase. Ɛna ɔmo se mempa ne kyɛw sɛ eh mennya aduane mma. Na mese oh aduane no koraa mpo deɛ ɔmma yɛ sika nti anka ɔmma yɛ anka mma yɛ sika deɛ a anka mɛyɛ aduane ama no. Ɔmma yɛ sika nti na me mennya aduane mma no. Even koraa first sɛ wama me sika na sɛ meyɛ aduane ma no koraa mpo na ebia maka banku ne mako koraa mpo no a na ɔdi m'atɛm sɛ deɛn nti na maka banku ne mako de ato hɔ nom. Nti ese wose papa no ɔnyɛ wo dɛn? Nti ese m'asɛm nyinaa ne sɛ wabu me kwasea. Ɔwɔ ɔwɔ ɛyi ɛ sianta ɛ sianta cars yi bi miɛ miɛnsa ɔwɔ sianta car miɛnsa. Na asɛm no ba a wade ato n'abusuafoɔ anim. Mepakyɛw ae n'abusuafoɔ. N'abusuafoɔ kaa sɛn? Mepakyɛw na n'abusuafoɔ kaa sɛ anka wɔn bɛba na anka wɔn abɛtena ase ne yɛaka asɛm no ɔsɛ wɔn n'abusuafoɔ bi ansi ha. Te sɛ N'abusuafoɔ bi wo ansi te hɔ. he? Mepakyɛw mete Nkoransa me ne no nyinaa te Nkoransa. But ɛsei deɛ monte together. Mepakyɛw yɛn nyinaa yɛte dan baako mu. Mo te dan baako mu. Mepakyɛw ae. Nti wo firi ha a na wobɛkɔ fie? Mepakyɛw ae. Wobɛsan akɔ no hɔ? Seesei ara no. Because ɔn sɛ yɛn separate adeɛ no wote ho nti nka in as much sɛ yɛyɛ adwuma deɛ no. Ɛyɛ sɛ wei no yɛka no wɔ efie. Wahu deɛ mekyerɛ yi? N'abusuafoɔ ɛka because wabɛtena TV so a wokasa no, ebi a wobɛkɔ no ne bo bɛfu. Ɛyɛ obvious sɛ wobɛdwa sɛ adɛn nti na wade no aba TV so. Nti TV so nkɔmmɔ no ɛyɛ but yɛka no sɛ ebi a mo abreki wei te ha wei te ha ɛna woba ba nipa no woda so ne ne te dɛm nti na kyerɛ sɛ mo nyaee. Wahu deɛ mekyerɛ yi? Mepakyɛw Wɔne wo nna? Mepakyɛw dabi. Wɔne wo da ɛgyan sɛ? Mepakyɛw akyɛ. Adɛ wafa wɔ paa anaa? Mepakyɛw wafa mma no deɛ bebree. Ɛna ogu wɔn so. Mepakyɛw a nti ne sister koraa po kaa sɛ anka ɔno wɔn bɛba na anka yɛ ne maame no nso ne maame no nso aba na anka yɛatena ase na yɛaka asɛm no. Ɔsɛ ɔma busuani biara mma hɔ. Na ɛna ɔmpɛ wo a ɔnya wo kwan ɛ. Aha na ɔsɔre a na ɔdidi m'atɛm na ɔpampam me. Hu sɛ wote hɔ no asɛ woha no. Wagye adefoɔ agye ne dan abɔ so. Enti ɔnya wo kwan ɛ. Yɛ wo sɛ yɛfrɛ no sɛn? Mepakyɛ yɛfrɛ no Emmanuel Abram. Ofiri he? Mepakyɛ yɛ Kuapem ni. Ɔnkɔ ne kurom so. Ne kurom ɔnkɔ ne kurom. Ɔnkɔ ne kurom kɔyɛ hwee. Ne pension sika koraa po ɔkɔɔ pension ne sika baeɛ koraa po. Nti sɛ ɔwɔ pension? Mepakyɛ ae. Enti mo ɔte fie a ɔyɛ dɛn? Mepakyɛ ɔyɛ driver ni. Nti sɛ ɔtwi car Mepakyɛ ɛde ae. kɔ he? Ɔba Kumasi ne ɛɛ Techiman ɛna Nkoransa. Ɛna ɔsan wɔ cars no nso bi a ɔde ama drivers. Oh. Mm, ɔwɔ Na siesta ne ɔnni deɛ w'aduane nso? Mepakyɛ ɔndidi wɔ fie. Ɔsɛ ma menyɛ aduane mma no. Ba efie no a mote mu, ɔno ara ne fie a wasi? Mepakyɛ dabi ɔnsii dan. Mo rɛnte? Mepakyɛ ae. How many rooms? Obi dan, mepakyɛ yɛ chamber and hall. Eti wo da he? Mepakyɛ me ne me mma no da hall. Ɛna ɔno nso da bedroom? Mepakyɛ ae. Ei, ehu o. Asɛm no ano ɔden. Hello? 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 Hello, Mr. Ima? Ɛyɛ asɛm o, ɛyɛ asɛm, ɛyɛ asɛm. Kyerɛ sɛ mistake ne nkoraa no yɛ no, ɛno ara na maamefoɔ no nso yɛ dɛn? Wɔn yɛ o. Ɛno ara. Eh? Eh? Albert, gye yɛ ma me na me deɛ sɛ mo network no na ɛno nso ebu ne pa bu ne pa bu ne pa. Wohu deɛ ekɔ akɔsie. Sa sa. Ɛyɛ asɛm o. Yee wiase ni. Wonya no. Ɛfrɛ no ɔmfa o madam. Mm. Ayɛ critical. Difo brembrem deɛ yɛabrɛ ne ɔmfa mfa. Malady ne kwasɛm asɛm yi ɛɛ yɛ papa anya mmaa so nti yɛbɛhwɛ sɛ papa ba so a sɛdeɛ yɛ maame kan deɛ ne kwasɛm nie sɛ nkee sɛ saa asɛm naa na ɛteɛ deɛ a Malady ɔbaa deɛ wofa no na sɛ wo ne no ntena bio a yɛhwɛ nkwadaa no yɛsum na ɔkɔ ne baabi. Simple. Asɛm biara nni hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a maame nso bɛnya ne But fahodie. list no a wɔde kɔɔeɛ no nso difoɔ ano ɔden. Ma yɛhwɛ list no mu Okay, Malady nneɛma. ɛne yɛnhwɛ mu ɛ. Bible, ring. Ne boɔ nyɛ den. Red band no ɛno yɛ deɛn? Mpakyɛw mi sɛ ahe aha mmaa amoa amoa. Ɛtam. Ah, dress dress dress. Ɛtam. Ah, Tete Tam nko kɔkɔɔ na tam. dress nko. Wɔn gye tam baako. Neck bed ɛno nso yɛ deɛ two. Dasobo two. Ntoma six. Kente local two. Waist waistband ɛno nso yɛ ahweneɛ. Mepakyɛw ahe. Yo, ear rings mmienu, powder mmienu, perfumes mmienu, bucket, Deɛ ɛde dware. bokiti a ɔde ayi baako, head pan ɛno nso baako, Baako, deɛ obɛsi mu deɛ. bed sheet mmienu, Ɔbɛda silver so bi. set, Ecolak. Mr. Ima. Hello. Ẹ̀jẹ̀ yìí máa máa kye ẹ̀. Yàtọ̀. Na ɛte sɛ yi. Maame wakɔ. Yoo, wei deɛ mefrɛ wo firi Kumase. Hello. Hello, ɛgya yi ma. Ìbàjọ́, màjí so. Yoo, mese mefrɛ wo firi Kumase o. Ah. Wo yere, ɛyɛ Ante Mercy. Ah, me ba jo. Me drive na me yedu Techiman. Nti me duru ama me no wakasa. Te Auntie Mercy din pɛ. Ah, Driving, driving, driving aso. Yo, wote Auntie Mercy din pɛ. Accelerator down. Yo, yɛtwɛ wo kura nti. Fo mu kɔdu asomdwoe mu na yɛmfrɛ wo. Wɔte Auntie Mercy din accelerator down. Maame, ma yɛnwie. Yɛmmobɔ nneɛma no. Ecolac, mirror, ahwehwɛ nso ka ho. Dwowura a wɔde bɛgu adeɛ. Afei stew ɛkyɛ sɛ akonnwa bi wɔ akyire. Shoe mmienu. Shoe. Ane. Ne sɛ moku. Money for the bride 300. Knocking. Ɛno nso wɔbɛbɔ kɔkɔkɔ ansa. Wɔn se palm wine yɛbɛgye nsafuo. Hey. Whiskey mmienu. Agorɔ. Home slippers. Baako home ɛyi aha home snap. Du mmienu. 12. 12. Adɛn. Sister ayɛ deɛ ni. Pacho mi ayɛ gbeni. Ah. Castle 4. Ɛno bottle one bi. Yo. In-laws 500. Okay. Mother 200. Okay. Father 300. Okay. Ɛna witness 10. Mother cloth half piece. Father cloth full. Mother slippers 1. Hey. Brown rice 2 olonka. Hey. Fallen rice Tobo. 1 bag. 12 tubers. Ayi bayere ɛ. Sɛ wobɔ ne bɛ no wadi. Mako mako du mmienu. Ne sɛ ɛno no kente ne ɛde aba. Meat. Salt 1 olonka. Ɛnkyene no. Ayi. Ɛna afei soft drink 3 crate. Nsa dɔkɔdɔkɔ no. Sentiment wei deɛ ɛba ano ɔde no. Ɛdi sɛ papa odwa ne yɛ. Ne ne bɔ nyɛ den o. Dabi ɛno pɔ deɛ wobɛtua. Sɛ wokɔ Sɛ wopɛ ne deɛ. Wokɔ no wohu baabi a ofiri. Ɛne wɔn amammerɛ. Eti wokɔ wura baabi a prepare sɛ baabi a mekɔ no ebi nso nie. Yɛne. Yɛkɔ ahemfie no. Wɔn siesie wie sika a wɔtua. Yɛsiesie wie no. Yɛsiesie wie yɛn nso calendar sika a yɛtuatua no. 17 June 100 cedis, 1800, 19 June 80, 20th June 40, 21st June 30, 22nd 25, 23rd 50, 24th no call, 25th no call, 26 no, 27 50, 28 30 no ɛsɛ ɔne nkora mmiɛnsa na 30 cedis no. Ah, na no. Yes, man. Ah, meba, meba. 3rd July 30 cedis. 4th July 30 cedis. Oh, Debbie, Debbie. Malady. Na yɛ bɔ apaye. Yeah. Sɛ obi a wowɔ kaa na wowɔ bi de amema nkurɔfoɔ. Eti so ɔbaa no kora nane ne wasɛm a Nkora mmiɛnsa. wo nkɔlaa mmiɛnsa ne Nokwasɛm. Ei, mmarima bi sabi sabi mo di bɔne o. Paa. Mo di bɔne o. Na mesu mesu Brɛ, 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 mesu wosoro wosoro kukyim. Mesu nea woyɛ yi ɛnkyɛ sɛ wo nsa bɛyɛ tenten akyɛ wo serɛ. Dabi. Wo ma mmiɛnsa 25 cedis. Yɛ obi ntie asɛm korɔ no a ebi gye ne ka no ntie. Ahemfie TV, Ahemfie FM, Kumasi. Yeah, mpatsɔ. Ah, yeah. Ahemfie FM. Me patsɔ an. Yo, mpatsɔ wo ni maame bi a yɛfrɛ no Mercy Boama. Mpatsɔ, ah, wei, Ahemfie FM na ɔfa ne. Yɛwɔ Kumasi. Ah, mpatsɔ, ɛm sɛ wo wɔ Nkoransa wɔ ho. Mpatsɔ an. Ah, wo ni maame bi a yɛfrɛ no Mercy Boama. Boama. Ah, Mercy Boama. Dabi. Eh, Nyame maame, no yɛ dɔbi. eh, ɔso ɔno ɔno kura nkwadaa na nkwadaa no hwɛ mu no den. Ɔso nhwɛ nkwadaa no. Ah, ma masa. Wo kɔ FM station. Mpatsɔ se. FM station. Ah, FM station yɛ wɔ Kumasi. Ah, ɔwɔ program paa. Oh. Program bi wa ɔde ɔde ma asɛm afa kwa five breaks. Ne nyinaa ɔkɔ a ɔti fam. Ɔde mi kɔ nkura sɛ ahemfie. Ne nyinaa ɔkɔ ɔka asɛm nyinaa ɔti fam. Ɛntɛm yɛ nu 2 weeks koraa. Oh, saa. Ah, nu 2 weeks ɔde mi kɔ ahemfie. Ɔde m'akɔ akɔgye biara to German hɔ. Na ne nyinaa ɔkɔ a wɔdi fam. N'akyi ma the same thing. Na ɔna ɔde bi kyerɛ saa wɔ problem papa wɔ koko ne koko no aha no na ɛna ma wɔ bɛsi da problem. Na mpatsɔ. Na ɔne me gyina gyina dɛm rough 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 ɛna ɔbɛboa wo. Ɔne ti na ɔdi w'atɛm. Ɛ wɔdi m'atɛm sɛ ɔtumi gyina n'ani so ɔbɛbɔ m'ani so tumi kɔ ɔbɛbɔ m'ani so ama me ba koraa ma wo no otumi di m'atɛm rɔfrɔfrɔfrɔ me ba tumi ka kyerɛ me sɛ metumi kɔ ɔbɛbɔ m'aso. Ah. The whole fire commander o. Woyɛ fire commander. Fire commander wo hwɛ masa nyɛ easy. Ah, commander. Fire commander. Menyɛ nyɛ menyɛ sɛ bi a I'm very simple. Na ne koko na ama wo face that problem nyinaa. Okay, fa eh, commander na sɛ ɛgya ɔno ne koko. Ɔno ne koko no deɛ ɔno kyerɛ sɛ nkwadaa no nhwɛ o. Aboro so, aboro so. Dɛsi a wafiri fie, wa wa kɔte hwee wafiri fie a wankra baabi a wokɔ. Ɛno ara na ɔte fie wɛrɛ two days ni nhu wɛrɛ about wofrɛ no nso a ɔmfa. Nkwadaa no nso ɔde wɔn apue nkwadaa a wɔkɔ sukuu wode wɔn apue akɔ outside a menim baabi a nkwadaa no ɛ papa. Okay. Deɛ ɔyɛ bia wɔmmɔ mama me. Eh, papa wɔ yɛn nkyɛn ha. Nti mɛma me maame no wakasa wae. Yo. Nti mɛma me maame no wakasa na yɛahu deɛ. Madam, yɛse wowɔ akoma paa. Ɛdeɛ nti a? Na nti baabi a moadidi asɛm nyinaa, Nkoransa ahemfie ne nyinaa sɔlu, moantumi a solution ama. Mepakyɛw, asɛm no yɛ ka a, ɔno ɔbɛgye atom sɛ ɔbɛyɛ o. Nso yɛkɔdu fie pɛ. Ɔse mokɔdii, wodii fɔ. Me, me menhu fɔ, fɔdi a madi. Nana no Na kura mpo no. wotumi gyina wo kunu anim sɛ ɔyɛ a wobɛbɔ n'aso. Madam, nokorɛ ne yɛka. Oh, mepakyɛw, daabi. Mepakyɛw, dabi. Ɔno no, sɛ ɔsɔre na sɛ ebia wokɔbisa no sika sɛ ebia market day aso, ma yɛ sika a, ɔsɔre a ɔmma yɛ sika. Market day koraa ɔmma yɛ sika. Ɔntɔ aduane nso mma Ɔse wo fie. mma yi nso mmu no koraa, wo ba tumi gyina n'anim sɛ ɔbɛbɔ n'aso mu. Mepakyɛw, ɛno deɛ, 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 deɛ Wo esie ba ne no deɛ sɛ. ɛndeɛ ɛyɛ nokorɛ. Oh, mepakyɛw ɛndeɛ ɛnte saa. Mepakyɛw, deɛ esie ne sɛ, nkwadaa, me mma Da mmienu biara no a. mo ba a, mo deɛ deɛ, barima deɛ deɛ ɛnte saa, but mo deɛ deɛ mopɛ sɛ yɛgye di. Madam, nokorɛ. ɛna yɛde yɛ adwuma bi a ma eh, mama ɛyɛ nokorɛ ɔyɛ sei nti na me so meyɛ sei yɛyɛ nipa na mo ba a mopɛ sɛ moka mo deɛ naa ɛwoɔ ne asikyire ne date ma no yɛ fremfremfrem ne mmarima no nso deɛ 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 ɛnyɛ te sɛ moko yerawa no yɛ nyina yɛyɛ nipa ɛnyɛ nokorɛ baabi a wusie firi ba biara egya egya wɔ hɔ eti biribi na ɛkɔka biribi egya yɛ a mo ba Wosusu sɛ mopɛ sɛ mo asɛm no ɛyɛ dɛdɛdɛ me wo start sɛ wɔyɛ sɛ mehu sɛ wodi to ɛyɛ ntorɔ because biribi na ɛbɛsi ɛna wode abufuo aka biribi wo ma ɔdam sɛ ɔbɛsɔre agyina bɛrima anim sɛ atwa mɛbo asotorɔ ɛnso wo sɛ ɛnyɛ nokorɛ yɛ ɛnyɛ nokorɛ a yɛafrɛ no yɛ wɔse wɔse ɛnyɛ nokorɛ difoɔ ka sɛ Yo, my because lady. mo se mo deɛ mo pa na nokorɛ na ɛwɔ hɔ no mo ma yɛ Ɛwɔ sɛ woka. na mobɛtwa wira gu Ne so kora deɛ ɔsɛ me so ɔka. menyɛ magic Ne kwasɛm. Aye. Because bɛrima yi, wɔn sɛ ɔno no, ne kɔmenda asɛm no, ɛyɛ ɛyɛ ne fɛ, ɛyɛ na ahoahoa. Eti sɛ ɔbɔ n'asom, ɔwɔ ne kasa kɔ so ɔbɔ n'asom. Oh, dabi. Ani yɛ. Ɔsɛ ɔsɛ ɔyɛ ɔbɛbɔ n'asom. Ɔbaa so deɛ wonya trɛte saa de no deɛ. Ɛma ne mma deɛ ɔde yɛ ne ne nti ama ne mma no kura mu no, ne ba nso tumi gyina n'anim sɛ ne papa no yɛ a, ɔbɛbɔ n'asom. Woso yɛ awɛ. Ɔbaa no panin yɛ ɔsɛ yi. Mepa kyɛw 21. Ne papa Afei na wawie ama no. Ah, na ɔsɛ Mepakyɛw deɛ esi yɛ ne sɛ ɛhɔ na mpɛ sɛ mekyerɛ no. Kyerɛ mu ɛ. Aha. Mepakyɛw ɛɛ mekɔ mekɔ metɔn rice water nti me me megya me mma nketewa no hɔ ɛna mekɔɛ na meka kyerɛ Nkwadaa no sɔre a, papa no ma wɔn sika. Nti me mekɔeɛ no, ɛna nkwadaa no kɔɔ papa hɔ sɛ wɔkɔgye sika. Nti wɔkɔeɛ na papa no kaa sɛ daabi, ɔmma wɔn sika biara, wɔn ntena fie. Me ba no nso, me ba ba, me ba Barbara no, ɔnim adeɛ, ɔyɛ ɔyɛ adeɛ wɔ sukuu mu pa, nti ɔno deɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛtena fie koraa. One day koraa ɔmpɛ sɛ ɔbɛtena fie. Nti akwadaa no ka, papa no, ɛɛ akwadaa no ka kyerɛ papa no sɛ, ɔno deɛ ɔsrɛ no a, ɔmfa mma no sika no ɔmfa nkɔ. Akwadaa no kaeɛ ara, wa, wa, wantie, wa, sɛ ɔno deɛ ɔmma no sika nnɛ, nti ɔntena fie. Nti akwadaa no faa ne papa no ho na ɔbaa me nkyɛn wɔ adwuma mu sɛ ɔbɛgye sika wɔ me hɔ na ɔde ɔde akɔ sukuu. Nti akwadaa no kɔɔeɛ no, ɛna ɔfrɛɛ ɛna ɔfrɛɛ papa no, ɛna ɔfrɛɛ me ba bɔe no, ɔbisa no sɛ Barbara wɔ he? Ɛna ɔse o Barbara wafa ha seesei ara. Ɛna ɔse woanka nokorɛ a mɛbo wo. Ɛna ɔse o ma deɛ ɛwɔ hɔ na maka akyerɛ wo no. Ɛhɔ pɛ na ɔkɔtwee belt, ɔkɔtwee belt na ɔfaa belt hook no, bia hook no ɔde bɔ akwadaa no, ɔbobɔ akwadaa no rough up, ɛbɔ. Wabo no hurɔfo na ɛnyɛ asɛm ketewa wabo na ɔse ah daa mayɛ dɛn na ɔse o sɛdeɛ wanka nokorɛ sɛ Barbara ɛkɔ ma ne maame hɔ nti nti na ɔboo no nti ɔboo no akora na anka hwee nti mebaeɛ na akora no ho nyinaa biabia na mese Junior adɛn na ɔse Barbara no mo baa wo nkyɛn no sɛ ɔmbɛ nti na papa no ɛbo abo ne saa no na mese yo ɛnyɛ hwee wode gyae nti next time so saa nkora no asan aba me nkyɛn sɛ ɔmbɛgye sika ɛna ɔbisa no sɛ nkora no kɔ aba me nkyɛn sɛ ɔmbɛgye sika. Ɛhɔ ara pɛ ɔsɛ wabu akwadaa no biem na akwadaa no sɛ daa mpaakyɛw wei deɛ mesrɛ wo mbo me na ano wobu me manyɛ manka hwee mbo me wobu me a ɛmfa asɛm papa fa mba mepakyɛw sei na ɔka kyerɛɛ no. Madam wo defend akwadaa no gyawe. Oh mepakyɛw. Oh asɛm a lady bu sɛ wo sɛ ka woyi ano ɛne ɔboo no wotumi hu sɛ ɔkae ma lady wɔka kyerɛɛ no sɛ woyɛ a mɛbu w'ani so papa so ɔnya kɔka saa asɛm no a na sɛ wotew nkwakoraa so. A momma yɛnnifɛnde nkora no saa. Ɛna tebea a wode nkora no nam mu no, ɛyɛ papa no nam mu no, ɛna ebia nkora nso resua. Because ebi kora papa no ma wɔ sika kora wontumi nka nkyerɛ wɔn mu sɛ ebia sika sɛ na papa no aba. Do nneɛma a ɛkɔ soɔ deɛ ɛnyɛ fɛ. Papa no sikasɛm a wɔde ma wo no deɛ ɛnya ɛnyɛ esua. But ɔsɛ ɔso nya abotire because ɔso so yɛ adwuma. Ɔsɛ ɔso sɔpɔto no ɛna nneɛma no a. Me ne wo mmienu no hwan na yɛ show no a sese na wa. Mmale de wo maame kwan o ɛm sɛ wo rɛ. Yɛ kasa yɛ nwie. Me me ne maame me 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 da agorɔ so no. Ɛna wahura si. Owie yi o. Wadi ɛna wawie. Ɛy. Kafra wo pere o. Wadaworo ma ebore kafra. Ɛyɛ deɛ nko. Wadaworo ma bɔkɔɔ. Maame. Sister. Wo sɛ ɛna wayɛ ndɛ yi. Mepakyɛw ɔkɔfaa belt na ɔde twa akwadaa no. Madam bra fam wai bra fam na ɛkɔduru sɛ bɛɛma deɛ wo disrespect no ama ne mma nso bɛ disrespect a bɛɛma bia ni ɔbɛte saa deɛ na na ɛyɛ nokorɛ turodoo ɛkwan a ɔbaa bi ɛfa so ne ne kunu nom kasa no ɛno na ɛma wɔn mma nso sua mistake no deɛ ɛnyɛ aba wie Sɛ watumi atra ho ara mfie dodoɔ wei awo nkwadaa ma panin kora nya 21 a wo ho adeɛ ntumi ama mu. Ɛdan kora mo ansi bi a mo ha adan no deɛ maame ɛ abotrɛ sɛ ɔde kakra bɛba sɛ nso sɛ woyɛ adwuma kakrakra na nso asɔpɔte sese ɔso wo ba no ɔde nkora no adi wɔn akyi nti wo ne nkora no bae ade nti nkora ɛkɔ sukuu. Mepakyɛ wo deɛ esi ɛni sɛ ɛyi Monday no mesi mi kɔtɔn adeɛ nti papa no wɔ car wɔ fie, ɔyɛ a ɔbɛpake car no wɔ fie. Nti meka kyerɛɛ no sɛ, na nsuo atɔ, nti meka kyerɛɛ no sɛ mesrɛ no ara, nsuo atɔ nti anka ɔmfa yɛn mfa nkɔ. Ɛna ɔse daabi ɔmfa yɛn mfa nkɔ. Na mese adɛn nti na ɔmfa yɛn mfa nkɔ? Ɛna ɔse daabi ɔno deɛ ɔmfa yɛn mfa nkɔ, ma memfa n'ani mfa nto ne car so sɛ ɔbɛtu ne car de yɛn akɔ. Na ɔde mo rekɔ he? Na ɔmfa me nkɔ baabi a metɔn adeɛ no. Ɛna ɔse ɔmfa wo nkɔ? Ɛhɔ yɛ toro, me ne nkwadaa, ahaa, ɛna ɔse ɔmfa yɛn mfa nkɔ. Na wokɔtɔn adeɛ a, gye ɔde nkwadaa no di wɔn akyi, nkwadaa no wɔn wɔ fie sɛn? Mepakyɛw, baako wɔ. 12 years ɛna baako nso ɛkɔ 9 years. Na wode wodi wɔn akyi saa kɔyɛ dɛn? Nkwadaa yɛ na ɔpampam nkwadaa no sɛ wɔn mfi fie. Papa no pampam nkwadaa no sɛ wɔn mfi fie. Mekɔ na megya nkwadaa no hɔ a, na wapam wɔn sɛ wɔn nkɔ. Nti nkwadaa no. W'asɛm no me deɛ me ntumi ɛyɛ ade because asɛ biribi wɔ baabi a ɛde si me nsɛm saa no me me nku me ho because ɛyɛ nokorɛ deɛ woka a ne nso ahu baabi a ɛde asɛm no fa na the way a mo ba a asɛ mo pɛ sɛ mo mo yɛ sɛ Biribiara yɛ correct ɛna yɛredi mo ani no me mabrɛ difɔk brɛ m. Male deɛ ɛm sɛ deɛ ɛwɔ ne sɛ ɛɛ maame hu sɛ ne kun ɛsate sɛ ɔtwe mpena no ɛm sɛ yawdie bi ahaa ɛnoa ne problem a ɛwɔ mu ase wɔne bɛrima no ɛyɛ gyaeɛ ne adeɛ a wopɛ mempɛ na wopɛ ma dodo na akɔyɛ wɔntwi wɔntwi bɛrima nso so yɛ sɛ ɔbɛtwe mpena no Na ɛno deɛ ɛnneɛ wopam no koraa o wopam no koraa na mmom sɛ ɔkɔ bɛ na amena kɔ aba na ɔmena dwane wɔ ani kɔ na ɛno kɔ yɛ akorɔkorɔ because sɛ wo na ate awade ase eti deɛ ɔbɛkɔ bɛbɛ bi a ɔbɛyɛ bia no ɛno no ɔnhwɛ hɔ baasa wo ne ne twe kura ɛne ne yiyi ano anadwo awia anwummerɛ ɛne ne ham deɛ a Ma no deɛ ɔbɛkɔ agya wo. Enti ɛtɔ da a mmaa bi so nya aboterɛ wɔ mmarima mpratwe a wɔtwe no ho because wontumi ndi krapo no dɛm, wontumi nkyekyere ntofa nto dɛm, wontumi ndi krapo no. Wontumi ndi krapo no. Ɛno ɛde asɛm a. Sɛ wonkyekyere wontumi mfa no nsie dɛm. Ah, ne twi no no. Ah. Male nipa kyɛw no ara no. Wo na waka o. Nti to aso. Eti yɛsrɛ mmaa. Wɔn a Nyame ayɛ mo adom a mote awadeɛ ase anaa mo ne bɛɛma teɛ, ɛtɔ da a saa ntɔkwa nketenkete sɛ yɛmfite gyem, wɔne wɔ atwe mpena nti me ne no rekɔ akɔko ntɔkwa, mekɔkasa atia no, mekɔte bɛɛma wɔ ne, wontumi nte bɛɛma wɔ ne wɔ ɔbaa ho. Ɔbaa bie ni hɔ, wobɛtumi ate ɔbɛɛma wɔ ne sɛ, me ma ntwe mpena, me ma wompie, wokɔ adwuma bra ntɛm, na bla bɛhwɛ ɔma daabi. Ɛyɛ koro. korɔ ne ɛne mmarima no yɛ dɛ ɛtena. Ɛno na ɛbɛtumi aboa yɛn. Na ma lady yɛsrɛ yɛ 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 yɛn nua bɛrima yi yɛakonta yɛadeɛ nyinaa wɔmmra fam na ne ne sika ɔde ma maame deɛ sɛbe sɛbe mpɛduasa emu ɔdene 30 cedis ɛna ma lady ɛdidi so o akwadaa 21 ne deɛ ɔno deɛ ɛno deɛ wɔn deɛ na nkura nketewa no ɛno deɛ na mmom nkura nketewa mmienu deɛ mmaa no deɛ 30 cedis ebia na 3 days. Obi a ɔdravo deɛ ɔntumi ha no bebree ɔsɛ akakra no adu me ne me ne wɔyɛ kakra bɛsan mu ɔma lady nti yɛbɛsrɛ nti na rampa fa fa to ano so no ntwɛn kɔpem sɛ yɛbɛnya no. Yo my lady meda ase pii nyame nhyira wo. Na second case no mo prepare no fa no. Mate my lady. My lady eh, me maame na mɛka biribi akyerɛ anaa me nua bɛn. Ahyɛaseɛ no ara na na ɔsɛ ɔtwa so. Ntɛm. Ɔhu sɛ wo starteɛ wo hunui saa flags a da biara ma lady kyerɛkyerɛ sɛ wonya hunu flag no a mɛnyɛ w'adwene sɛ flag no ɛyɛ red a wobɛtumi ayɛ no blue. Wontumi nsesa adeɛ red ma no mɛyɛ blue. Dabi. Enti wo hunuiɛ no yɛ a na akwadaa baako paa ba mu na ɔsɛ ɔtwa so. Ntɛm. Efisɛ ne woahunu sɛ papa no nyɛ adeɛ a ɔde wo bɛkɔ akɔwie baabiara. Woahunu sɛ ɔpɛ mmaa wɔyɛ sei wɔyɛ sei. Mmaa pɛ nyɛ naa ne ɔkɔɔ pɛnhye na ɔpɛ o meboa. Ɔpɛ akyɛ. Ana watena ho ansa na nawo mienu ana tie. Ntɔkwa deɛ ɛwɔ awadeɛ biara mu but sɛdeɛ wobɛsi ayɛ wo ho no ɛno na ɛma no yɛ asɛm kɛseɛ. Seesei woayɛ no complain a wohu sɛ wɔkeka ne nyinaa wode no akɔ ha de no akɔ ha de no akɔ ha ana ɔyɛ barima nti no ɛɛ sɛbe nneɛma bi wɔ hɔnom a woyɛ ɔbaa yɛbɛka atia wo nti na osusu sɛ wodi fɔ no nanso bia na nka ne yie mu na wopɛ nti mɛsrɛ sɛ bra fam. Nkwadaa no anim koraa no wo ne no wɔ asɛm koraa ɛnsɛ sɛ nka nkwadaa no anim na ane ne yɛ dede. Ɔse seesei sɛ wo ara woatumi akyerɛ mu sɛ papa no faa bet sɛ ɔbɛbo no wɔka kyerɛ no sɛ sɛ nnɛ woka sɛ ɔbɛbo m deɛ ɛnɛ deɛ ɛnyɛ papa a ɛtumi nso wotumi ne no yiyi wɔ nkoraa no anim nti akoraa no ahu sɛ me maame koraa tumi ka sei deɛ tie nkoraa nso a malady ɛɛ awofoɔ a yɛawo mma a yɛtete wɔn no malady deɛ maamefoɔ no ka no nkoraa no tie no kɛse sene papafoɔ deɛ nso ɔne nnɛte fie akora bi anim sɛ ne papa nyɛ so malady wate ase onim sɛ ne papa nyɛ Enti wo nkɔmmɔ a ne nkwadaa no bɛdi afa papa no ho no, ɛda nkwadaa no tirim ara kɔpem sɛ wɔbɛnyinyini. Enti mɛsrɛ wo, papa no nnyae na sɛ wo mmom na apɛ sɛ wo ne no kasa a, ɛwɔ wo wo nsam. Nkwadaa no wɔ hɔnom a, ɛne papa no nyiyi nsɛm akyi. Ɛna ɛtɔ so biom, sɛ nkwadaa no mmu papa no a, hwɛ na afei firi nnɛ korɔ no, wɔmfa anidie ne buo mma no. Sɛbe sɛ Yo, barima no. yɛnyɛ ɔfa ayima. Ɔfa ayima. Ɔfa ayima e. Hello, ɔfa ayima. Yeah, good morning, madam. Mepaakyɛ ɔwɔ aduru takyiman. Hello. My lady, enti mɛsrɛ me nua bɛyi sɛ wonya abotere na asɛm ba a nipa na esiesie. Sese baabi a waduru ayɛ na ayɛ sɛ asisie na ano asisi wo. Efisɛ ho ade yɛ amam, biribi amam. List abrɛ no, wɔgye list, wadane ato baabi, na ɛsɛ paa na na wɔmpɛ wo. Baabi a wo mfie aduro yi a wo sɛ wogyae akɔ yi, ɛde adeɛ na akɔ akɔ, wokɔtena ase saa na wokɔware biom. Enti deɛ nsiesie bi wɔ hɔ a yɛnhwɛ ne yɛnsiesie na ɛmfa asomdwoeɛ mmra. Na ma lady, sɛdeɛ ɛbɛma papa no ate aseɛ sɛ mmarima binom sɛbe wɔn dua bu. Woyɛ krakyeni. Wotwerɛtwerɛ ansa na wabɛyɛ commander yi. Enti sɛ woawo mma na ma lady, wobɛyi w'ani ama ama sɛ da sei a nkwadaa kɔ sukuu, memma mo nkɔ sukuu a, ma lady menhunu sɛ nyansa biara nnim. Nyansa biara nnim. Krakyeni yɛ a wonim atwerɛ, nim san, wo se memma me ba nkɔ sukuu. Woma nkwadaa sika akɔ sukuu a, ɛyɛ wo ya. Ma lady ɛno yɛka ne he? Afa maame de list aba sɛ saa na ɛte ampa a, ma lady sɛbe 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 sɛbe. Emu ɔya. Wabɛgye fire no ara bɛyɛ commander akɔ pension agye sika anya bi de atotɔ cars ne ade fine sɛ mbɛsi fie mu deɛ ɛndeɛ wo asɛm bɛ nkoraa no ne wo daakye ma no deɛ ɔbɛyɛ sei ara yi ɛbɛduru baabi na nkoraa na ɔba abɛsu agu wɔn so na nkoraa nyame ayɛ wɔn adom na wɔn apagya na wɔnam na me mma na nso fie wɔ mu na kɔ 30 cedis 25 cedis 80 cedis ɛda a mebisa maame yi wɔse 100 cedis mmienu ne 80 no wɔn kɔ ka asɛm no wɔyɛ sɛ eh, nkoransa ahemfie yɛ wɔn siesie asɛm no nyinaa wie na wɔn sɛ panin efi dɛ kɔ bɔ akɔnhoma ana ɔbɔ mprɛnsa na ɛno kora mprɛnsa no ɔno a ɛwɔ ani bi Papa nso ɔnni. Ne mmiɛnsa nyinaa wanni. Ɛnam baabi a Maame de ɔwɔ nti, yɛ ɔkɔdidi na ɔnya baabi da nti, sɛ ɛduru baabi a naawɔtwe na ɔma afie. Enti hefa na ɔwɔ? So ɔfiri sɛ maame ɔpɛ na wabu no anidie ne buo kwan so a, Maame de, ɔnyɛ saa nneɛma a ɔmfa ntia maame yi. Enti ɛbɛsrɛ papa no, sɛdeɛ akura waka nso ɔso ɔnwee. Maame yi, ɔno ara na agyimi ne ho na wabɛtena awo mmiɛnsa. Efisɛ ho ade yɛ amma mu, enti ɔno ara na abɛgyimi. Ɔnya ne kwan na ɔnhwɛ ne mma. Sɛ bi woatu mmaa pɛ na sɛ ofiri sɛ wontumi ntena fie biom, wonhia maame yi biom. My lady, wɔahwe wɔn de sei saa, de sei saa, da ko ɛbɛda bɛnya na baako abɔ baako aku no. Ɛfiri sɛ abufuo no, maame kɔgye bi fa serɛ mu na nwi no mfu na woayɛ jellycase. Cosmetic shops ahodoɔ no nyinaa. Abu so hɔ. 0242955056 Case number 2 Agatha Forson, Madina, Accra. Hwan ne yɛbɔ ne koradu? George Mensah, ɔyɛ ɔsɔfo, ɔno nso wɔ he? Koforidua. Court! Ɔda nyinaa mfie. Madam, ɛte sɛn? Yo, Auntie Agatha susu gyigyi dem. Woba yɛ show yi so a ɛwɔ Bible kura bibifo kosua kasa prɛko snap. Bodua ne korɔ so enum ɛle deɛn na apɛ? Mpakyɛw me pɛ shinap. Yo, na abrampa di n'anim ɛ. Maame, me ka no aka adi m'akyi wa. Ɛyɛ me. Ɛyɛ me Agatha Forson. Mekura snap. Mekuta snap. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Nananom mmoa me. Nananom mmoa me. Ɔbaa pa asɛm bɛn na asi? Mientie wɛ. Ɔhene mepa wo kyɛw. Sɔfo bi wɔ eh, Nkɔkɔɔ. Koforidua, sorry. Na meyaree bɛyɛ 3, 4 years ni. Na madamfo polisini bi direct me sɛ Ɛdeɛ menkɔ yadeɛ na hɔ. ɛyɛ o? Na mebo Ɛyɛ na wo? me nan. Okay. Mede akɔ hospital, wɔn hwehwɛ mu no, wɔn se biribiara nnim. But still a, na mete pain no nti, mesɛ mede bɛfa mpaebɔ mu. Ɛna madamfo polisini introduce maa ne maame na mekɔɔ hɔ. Nti mekɔɔe, through mpaeɛ no mu no, na ɔse ah, madam, Wo ba bi awie sukuu a wopɛ adwuma ma no, ɛyɛ military works nti na mese mpakyɛw aane. Nti wɔhwɛɛ me wieɛ no na ɔse ɛyɛ adeɛ a wɔyɛ ho adwuma paa nti wɔn afa nnipa no bebree, wɔama yɛafa nnipa bebree na aka tu. Na mese aane ɛyɛ ampa. Ɛno ara na me ba no sɛ wɔmpɛ, ɔpɛ. Ɔwie sukuu no mese wɔn ankɔ university, mayɛ biaa ɔse ɔnkɔ gye sɛ mede no wura saa adwuma nti menya obi nso a ɔbɛyɛ ama me nti meto me bo na ɔse oo ɛneɛ aka nnipa tu nti sɛ ɔbɛyɛ deɛ a ma memfa no nka ho na mese yoo. Nti mefiri hɔ bɛduru, mefiri Koforidua bɛduru Kasoa pɛ na mefrɛ no sɛ, Papa, saa na ɛteɛ deɛ ne ɔkyena? Na sɔfo no wɔ Kasoa? Daabi, ɔno wɔ Koforidua, ɛhɔ na mekɔe. Nti mebɛdurii pɛ na mese, Papa, mepa wo kyɛw o, Nyame yɛ adom a, ɔkyena wobɛtumi a, because nipa no a ɔsɛ ɔbɛyɛ ade no ama no no wɔ circle deɛ a, ɛna ɛbɛhyia me na yɛnhu deɛ ɛwɔ na sika no, na ɔse yoo. Ɛna ɔbɛduru anɔpa. Nti mekɔɔ, mesɔre wieɛ na mema akwadaa no sɛ ɔnkɔ market ma me na me mekɔyii sika wɔ bank na mede bɛhyɛɛ me ho. Nti mete hɔ twɛn no ara na ɔbaeɛ na me ne me ba ne no kɔɔ Kasoa main station hɔ kɔgyina kaa bi akyi na mekae 10,000 ɔse nipa no bɛgye me 15 na ɔbɛgye 10,000 no yɛfa no wie a na ɔmo bɛkɔ a yɛde 5,000 asɔ so mede 10,000 no maa no na ɔkɔe nti ɛwɔ mu ara na ɔse me ba no ayɛ a ɔnyɛ exercise ɔnkɔyɛ preparation ne ɔnyɛ mmoaboa ne ho na any moment ɔmo bɛkɔ na mese yoo yɛwɔ mu ara mente papa yi nka mefrɛ a na ɔde me ato ha mefrɛ a na ɔde me afe aba na ɔsan bɛka kyerɛ me sɛ ɔmo nso ɔmo pɛ eh, 2000 bi for ɛho papers nketenkete na mesi wu na mede kɔ sɔɔ so mede maa no sɔɔ so ɛno deɛ mesɛn ne maa no na ɔde kɔɛ mente ne nka kyɛ sɛ megu so a meyɛ ara sɛ obɛnya akora no bɛnya kwan a ɔbɛkɔ mefrɛ no de me ato asaa ɔhene ni 3 to 4 years ni ɛna megu so a meyɛ nti mu ara na meba no koraa sɛ o mami me mu ayɛ du nti mɛkɔ akɔyɛ gym kakra ɔhene ni gym na meba no kɔyɛ no wawu difoɔ Ɛno na me frɛɛ wo. Jim, wo ba no kɔyɛɛ gym. Jim baa da ko na ɔse ne hips hɔ no ayɛ den so obi a na mogya na ada hɔ fa block toto so. Me ba no awu ni asie no 5 months ni. Wamfa ne picture amma? Ne picture wɔ hɔ. Oh, ABG. Ɛwɔ ne hɔ nom. ABG production, ɔde ama wo ma naa? Wo ba no ni? Pacho ae. Oh, abaayewa. Mm, 22 years, single parent, mahwɛ me ba. Mm. Priscilla Firie Dakwa. Mm. To na twere. Ah, wo na afrɛ me no. Na me frɛ Friday bi. Friday na meyɛ program no. Oh. Ah. To me ba na to atwere 5 months ni. Na me de ahomete atu afiri ka so a. Me ne mmienu pɛ ne ketewa na te fie. Mesi me ntumi ntena fie wɔ abere a ɔnka me ho. Yɛsi akwalaa bi som ne maame a. Akwalaa bi di ahobrɛaseɛ ma ne maame. Ntumi yi me ba ne mfiri mu. Me ti me fie hɔ menyɛ hwee. Nsuo korɔ sɛ si madwaeɛ. Obi de me ho ahia ku me ba no ato atwene kɛkɛ. Ɔse ɔkɔ ɔkɔ yɛ gym ne ba. Na ɔse mami mi ha no ma ayɛ denden na me so sɛ sɛ exercise na ama hɔ nom no ayɛ den. Ɔkɔ yɛ exercise yɛ dɛ wɔ ne kɛseɛ wɔ. Na ne mu odu na me si yo. First ɔse ɔbɛkɔ ahomakye training. Sɛ fi me suro kwan. Nso ade mesuro nti nkɔ na ɔse mentɔ skipping room na metɔ brɛ no nti ɔyɛ adeɛ anɔpa ahomakye ɔsɔre a na ɔhwɛ ne nua no na ɔkɔ me nso deɛ mesɔre a na mekɔ dwom. Anwummere nso. Sɛ aka ɔno wei n'akyiri ba. Wɔn yɛ mmienu. Ɔno nso yɛ ɔbaa. Ɔbaa no baako na bɛrima akɔ na na ɔbaa no deɛ na ɔwɔ sukuu nti na ɔne ketewa no pɛ ɛna ɛwɔ fie. Ɛna ɔtɔ skipping ne brɛ no. Brɛ no ɔbɔɔ yɛ a afei ɔrefɛ sɛ ɔde maame mɛkɔ gym sɛ ɔbɛkɔ akɔɛ na me maa no kɔɛ nti ɔbɛyɛ ɔbɛka kyerɛ me sɛ ne ha no ayɛ den no mesi fa blog toto so April last year April na mesi fa toto so mesɔre a mekɔ July na ɔse mami me hɔ no ɛyɛ kɛse ɛna mese ɛyɛ kɛse deɛ a kɔ hospital na me maa no kɔɔ hospital no nti ɔkɔɛ na ɔmo ɔmo maa no kɔyɛɛ scan na ɔmo se o emogya ne nsuo na ada hɔ nti ɔma no aduro sɛ nka ɔmɛnom na ɛnyɛ mmerɛ na ɔbaa na ɔmo atwe ama no ɔhene ni me ba no nom aduro na na ɔpɛ ɔrane ade no nyɛ de mmerɛ na saa na ɔmo aka deɛ ebia na adeɛ na ɛho no de kɔma muslimfoɔ no bi wɔ zongo nim papa no ahwɛ na bɛyɛ 2 weeks ne hips Ne hips hɔ. Ɛnkɔ. Mede no akɔ nipa bɛyɛ four different places ne nyinaa deɛ ɛyɛ a na ɛyɛ. Nti meyɛ na me cousin baako sɛ o wei mo tissue bi na ebi yɛ akɔhyɛ hɔ. Ebi bɛyɛɛ me ba boy wɔ ha. Nti fa no kɔ ma no nkɔ hospital na wɔn nyi ma no. Ɔkɔɛ na doctor no kɔyi kɔyi wɔn se cancer. Wɔn yi ade korɔ no wie yɛ. Na papa no yɛɛ no surgery no na oyi ade bi na ɔse yɛmfa nkɔ lab kɛseɛ mu. Yɛde kɔɛ no baeɛ wɔn se cancer. Ɔhene ni. Mayɛ deɛ mɛyɛ biaa sɛ mada nti aka sɛ memfa one cedi mma wo menya bi deɛ mɛyɛ biaa mede bɛ save me ba no through spiritual ɛne hospital me ne wo kasa me 5000 koraa da kulebu me ba na survive ne ho pa bɛtɔ no ne ho ba no ɛna ɛtena fi bɛyɛ 6 months na mesɛ afei de mɛ start dwuma sɛ mami kɔ mewɔ dwa me ba no frɛ mami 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 mewu o mami mewu Maame deɛ ɛyɛ me deɛ woanhwɛ a wommɛto me. Mekɔɛ na ɔte bed so na mekɔfaa no kɔɔ hospital. Na ɛba saa a ne he na ɛha ne he na ɛyɛ ne ya? Mennim, na ɛhɔ no ara na na ɛyɛ ne ya. Na me mewu no nso ɔnkaa bi nkyerɛ me da. She was even ɔno ankasa wɔ hope sɛ ne ho bɛtɔ no. Nti mennim nea ɛbaeɛ a na Wednesday no night yɛkɔdaeɛ 11:35 na ade bi bɛbɔɔ me nkyɛnsee no so. Nti mesɔre anadwo no bɔ mpaeɛ ara na ade ade kyee no she was even laughing at me sɛ, Ei maame no na anadwo woammɛyɛ anna? Ɛna mese fa nkwasi asɛm kɔ. Mehwɛɛ no wie ne nurse mafa nurse a ɔhwɛ ne fie nyinaa. Nurse ni na ba. Ade no ntumi nante. Ɔhwɛ no ɔnante ba ɔbrɛ ɔnante kakra kakra. Menim nyame pɛ n'anim. Ti mesan frɛ no bio on my way coming no ɔnfa call no. Third one ɔfa ɔse mami mami wo deɛ ɛyɛ ɛyɛ why. Ti me kora menim sɛ menkɔto no. Ba mekɔɛ na ɔte hɔ kɔfa ma deɛ kɔ hospital wakɔwu. Ɛna me sister panin afrɛ wo sɔfo yi sɛ Ɔno deɛ ɔnim wo da na mmom ne nua no se ne ba sei nti si akwadaa no afiri mu. Sika no nso meka mabɔ atwa me ho ahyia. Asɛm Obi regye ne sika. Ebi Ɔyɛ deɛ bɛn sɔfo? Wama churches no bi a. Ei nkurɔfoɔ ɔdi bɔne o. Mɛma bi 10,000, mɛma bi 5,000, mɛma bi wei. Girl baako boa me, young girl, ɔyɛ n'adwuma wɔ Mɔkɔla. Na the way a mekɔ a metɔ adeɛ ma no no, afie ha, kan ne sika gu me nsam. Fa sika no ma me na memfa nkɔma no. Me ba no afiri mu, wɔn asa bɛbɔ me nsa de wɔn bɛyɛ bi wɔn ayɛ awie na mempɛ bi pɛ nifa ntuatua deɛ akeka na hene ni. Wɔde 3000 brɛ me a mema hyɛ de kɔma girl no sɛ ɔmfa ntoa na mene kɔ Lagos akɔfa gyina sɛ ɔbɛhu no a mada 3000 life ra ɔmfa nti meyɛ ma saa na ɛsɛ sɛ woyɛ no mike gyina atɔre ɛna meyɛ dɛ metie o Friday no mesi dɛ ma me ɛmfa mmerɛ ha no na deɛ wofrɛ no a wonya no ah. Ei. Yee wɔwuo sɛ fie ka bi nhyɛ mu na amanneɛ bi na bɛto nti wo sista no ɔno nso bɛhyɛ ɛka no ɔno nso ɛwɔ fie ɔno sɛsɛ deɛ ɔkɔ nti ɔno na ama mabɛtena Madina no mafiri fie hɔ no a mede me dan me ara na single parent ma struggle na mayɛ me self contained fine mato gate wɔ ano a me ne me ma no hyɛ mu Me ba yi, with her 22 year ɔdeda hɔ, mehu sɛ ɔne obi agyina abɔnten ako da. Waka obi asɛm da. Osuro me. Sɛ afiri berɛ ama berɛ wɔ wiase, mempɛ sɛ ɔbɛfa bi mu ti twɛn. Mempɛ baabi mfa ho nhyɛ na daakye bɛma bi amɛhaw. Kwala wotie m'asɛm sie, wɔn de me ho ahia ku me ba na ato atwe ne kɛkɛ. Wagye sika fa sika ne ma me mfa ntua ka nso a. Sɔfo no fa sika ne ma me. Ei, na ɛsɛ yaa. Yɛredwane asɔfo hɔ na yɛbɛkɔ. Na asɔfo nyinaa kurakura si mfimfini kyɛnkyɛn. Mm, my lady. Na nka asɔfo kora deɛ mo deɛ mo kura mo nyina nkyɛn. Mm. Mo abɛsi mfimfini. Asɔfo akura si mfimfini. Kyɛnkyerɛn. Ɔsɔfo ne yɛfrɛ ni. Asɔfoɔ binom a wɔasi wɔn bo yɛ azaa business. Asɔfoɔ binom a. Friday storm ɛsɔre hɔ ɛno na ebetwa. Mm, wɔayɛ azaa business no ano ɔdene. Sɛbe me kura deɛ madam yi kasa na nka m'adwene yɛ akɔma mi sɛ ade ɔno na sikasɛm fa ho ana wɔto akora no duro anaasɛ wɔyɛ biribi de tia akora no because ano ɔdene 150 million wagye sika no wontumi mfa nipa no nkɔ police wontumi mfa nipa no nkɔ soja wontumi mfa nipa no nkɔ baabia ɛsoma no de wagye atum sɛ aka nipa mmienu pɛ adeɛ adeɛ nko a ɔsɔfoɔ yii oh ne kwasɛm hwɛ sɔfoɔ a okuta bible Wogyina dɔm anim na obi reba ne mpaebɔ, ɔyare o, ɔde ne haw na ɛba. Sɛ sɛ ne haw no wantumi ammoa no, wowie so ɔsa akɔfa ɔhaw kɛseɛ ɛsa de asoa no. Adɛn na wobɔ ne yam bɔ n'ani bɔ ne mene ma ne mogya tu no sɛ na ɔsa so twɛ no. Sɔfoɔ, madam, asɛm wei deɛ sɛdeɛ malady yi ka no, ɛnyɛ kwan na ɛwɔ ka malady ka maame ka bɛkɔ kɔgya no. Na ka yɛde poma adi akyire because emu ɔya sɔfo ɔdeɛ bɔne na aba otirim maame efie abayifoɔ abɛtɔ anam wɔ anaa maame ɛgye pa ɛ mantamfoɔ abɛtɔ anam wɔ anaa a yɛduru mmerɛ bi a sɛbi mprɛduasa yɛtumi gye nkurɔfoɔ bi ho contract Wei contract wa deɛ. Wọ́n ti aseɛ. Yóò ho contract. Maame bɔne bɛ na ɔyɛ wɔ. Kɔsɔfo deɛ ka wo pirikyi. Woka sundwe asɛm. Akɔsɔfo deɛ wokyikyi nipa werɛ. Sɛsɛ wagye maame contract. Ne ba na awu yi o. Ɔsɔfo. Ne ba yɛ wɔwuo yi. Yɛbɛbusa obi ɔtɔ da a yɛbɛbusa obi wowie so ɔsa gye sika wode ne nipa nyɛ ɔba na ɔde no kɔ polisi na wawu no me deɛ mesusu m'adwene mu no me nkɔ m'adwene mu no mesusu sɛ sɔfo wɔ ne mu bi because gye sika no wie no ɔyɛ wie yɛ yie nkura mu kɔ training ebi no ebi kyɛ ɔbɛ yi maame mpanyinfoɔ mu kɔ training ɛkɔ toɔ te ahomakye ebi kyɛ ɔbɛ yi na mekɔ toɔ te aba esia na biribi abɛhyɛ me nfe mehu bi da. Mehu bi da na akɔfa sɛ yɛ aba na yɛkɔ no operation ne yɛku ne wɔwu yayayayayaya malady adeɛ asɔfo no ayɛ no infact wɔnhwɛ yie na ke yɛpɛ no ne din baabi a ɔyɛ asɔle na ke yɛhu na ke yɛhu baabi a ɔyɛ asɔle ɛne baabi a ɔwɔ adeɛ asɔfo ayɛ yi ano ɔde ne kɔfoɔ dua na mmom sɔfo no di ne sɛn George Mensah Ɔsɔfo panyin George Mensah wadaworo ma maame wagye no contract agyae fana gyem gyem na ɛmmoa wo gyem na ɛmmoa wo sɛ wagye contract na wakɔgye ne sika na woku maame yi wotetee na ma ne bɛ so awu sɛ sɛ wobɛn dɛn Ɔsɔfoɔ, nneɛma bi ɛtɔ da yɛ ne binom yɛ no sɛbi asɛ deɛ yɛte hɔ no. Abɛbɛn bɛɛ fie kura na wɔsi wɔde nwosra na egu obi apampam kyɛ kura yi. Wei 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 wobɛkɔ mu na nsɔrema nyinaa no ɛfa no wawe bebree wagyegye nkurɔfoɔ sika nso bebree. Woni evidence wakɔwe obi. Mesi ɛtɔ da a ebinom ɛtɔ da ebinom saa nneɛma no na ɔmo yɛ malady. Azaa ne korɔno ne sɛbe wonyɛ kunu nyame se mi nwale wo nyame se wɔde wama me mayi nyame ayi biribi adi akyɛm saa nneɛma no de gu asɔɔdan no malady ɛkɔ soɔ ɛno na ɔde di maame yi wonim sɛ maame yare ɔde ne haw ne baayɛ sɔɔbo ne problem ne ma no wontumi a ma ne nkɔ maame woyɛ deɛ wode mentumi ano mentumi nyina ano ɛti bɛyɛ akɔ Na wagyegye maame yi ara agya ne yɛde no ato hɔ ewia saa ka kyerɛ ne sɛ ne ba bi wɔ hɔ I think sɛ contract pa no ɛsɛteɛ. Ɛne ɛno nso na ɔde baae ɔbaa hɔ nso nyɛ ne ba sɛm na ɔde baae. Dabi eti yɛde na wogya ne yadeɛ ne hɔ na wotumi kɔ ka kyerɛ ne sɛ ne ba bi pɛ adwuma yɛ ma ne de ha nkɔ ne yɛ me nwanwa no o. Wamfa ne ba amma. Ne ba no ɔni n'akyi, ɔno nko a na ɛbaeɛ. Ɛyɛ dɛn? Yes. Ɛnti ɛm sɛ obisi contract pa na ɔmo de kɔma ɛsɔfo no. Ɔmo pɛ biribi de agya so de ɛyɛ maame, ɔmo anya. Ɛnti ɔbɔ wura so efi hɔ nom na ɔmo sɛ neɛ yɛwie. Ɛna ɔne contract no kɔmaa no. Ɛna ɔkɔeɛ so no, sɔfo nso agye atum. Ɛna watumi agye maame sika. Ɛna watumi agye ɛyɛ ababaawa yi akɔwura polisi ɛyi ɛyi sogya mu ɛwɔ Asamado. Watumi afa n'adwuma. Wagye sika no afa n'adwuma wɔ Asamado. Ɛti sɛ Asamado o, ɛna ɔkɔdi ne sogya. Asamado o, ɛna sɔfo no agyina asensan contract ama na ɔkɔ Asamado akɔdi ne polisi. My lady, ɛtɔ da a momma yɛnhyɛ Nyame din. Ɛtɔ da momma yɛmma Nyame ne ne nnwuma mma fam. Ɛtɔ da momma yɛnkɛle nya ɛnɛ wobɔ Nyame din kyerɛ ababaawa aberanteɛ no wɔdwane because of mo ebinom deɛ ebinom yɛ ebinom deɛ ebinom hyehyɛ ebinom deɛ ebinom ka. Enti ɛba saa na woka Nyame asɛm akyerɛ obi a hwan na ɛbɛtie? Onim sɛ ne nyinaa luka daya yɛn nyinaa yɛ pɛ. My lady sɔfo no ɛho bɛhia sɛ yɛbɛhwɛ n'akyi akɔ no wɔtua maame no sika ama no ɛho bɛhia ne nkyɛmu bi a ɛwɔ biara no wɔmɛkyerɛ mu sɛ maame de ne yadeɛ no baeɛ ɛyɛ ɛdɛ na ti firi yadeɛ no so ɛkɔsi ne ba so kyɛkyɛnkyin a ne ba na ɔsɛ kɔ police anaa sogya anaa fire service ma ne de yɛhia sɔfo no baabi a obi ɛtoro nkra yɛsrɛ no nneɛma deɛ ɔmu yɛ no ano ɔdene ano ɔde paa. My lady, meda ase nyame nhyira wo papapapapa. Na wanya wo kɛse. My lady me nua baa yi ɔnkafra wadi amia papapapapa sɛ ɔba abaayewa te sei na bamma owu abɛfa no ɛyɛ awerɛhosɛm ɛnɔ my lady wobɛtete akoro wobɛnya 22 years ɛna fam ɛka a wobɛbɔ ɛna yadeɛ mu koraa wotie maame nkɔmɔ ɛka a wabɔ no my lady ɛyɛ awerɛhosɛm maame kafra kafra. Kafra, kafra, kafra. Eh, Nyame nhyɛ wo den na afei yɛnhwɛ deɛ ɔwɔ ne yɛnka. My lady, me madi kan ka sɛ kuro wei sei ne yɛte mu no, nnipa no yɛgu ahodoɔ bɛn so anaa wopɛ sɛ ɔtram no adi yie a, nneɛma bɛn mmiɛnsa wobɛtumi afa mu abɛdi yie. na sɔfo yi yɛ yi? So wahu? Sɛ wonsuro duabɔ, na wonsuro prostation ne court, anaasɛ wompɛ animguaseɛ sɛ yɛbɛgu w'anim ase, my lady wobɛyɛ yie. Ebi na sɔfo yi yɛ yi. Sɛ nsɛm a yɛ maame yi de toto dwa yi, sɔfo George Mensah a ɔwɔ Koforidua, Mile 50, nsɛm a yɛ maame yi ka yi, sɛ saa na ɛte a, wagu asɔfoɔ binom anim ase o. Woagu asɔfoɔ binom anim ase. Mo mu bi sɛ ama nnɛ nnipa bi mpɛ sɛ wɔmmɛkɔ asɔre. Sɛbi nka asɛm reto yɛn na baabi a ɔsi yɛdwane kɔhyɛ ɛyɛ asɔre fie. My lady nnɛ wokɔ asɔre fie koraa na sɛ gu ti asɔfoɔ binom nti. Nka sɔfo deɛ sɛbi adeɛ yɛ connection deɛ nka afa ho bɛyi. Sɔfo panin a wokura nantwi abɛbɛn tententen wei anka adeɛ a sɛbi my lady ɛyɛ connection deɛ nka ade yɛ dɛn? Sɔfo a wode ngosra na agu nantwi abɛbɛn mu ɛde gu nipa tiri so nka connection deɛ wode yɛ dɛn? Sɔfo wo na nɛ wo na mo gye protocol mi ɛfa sogya. Ɛna sɔfoɔ bi nom deɛ papa yi ka yi sɛ ɔno tumi mia fa sogya na sɛ my lady wɔn a wɔn fa sogya ɔman mu wɔn wɔ yi sɛ sɔfo panin tumi kasa aka nipa tu na ma fa wɔn wɔ sɛ mefa wɔn awie a na sɛ mpanimfoɔ yɛ fa sogya no wɔn wɔ yi yɛbɛsrɛ sɔfo wɔn ne wɔn anim ase na my lady nipa bɔne ni biara no ɔdi bɔne a ɔmpɛ sɛ ɔbɛpeke new number biara nipa bɔne ni biara te sɛ sɔfo panin George Mensah. Yɛ wɔ ɛkɔfoɔ dua. Sɛ wo te yɛn ka a, sɔ ama mo nka nkyerɛ no. Maame ba bɛsaa ne ho yadeɛ. Nkɔmhyɛ, ntorɔ nkɔmhyɛ, ntorɔ nkɔmhyɛ na mo hyɛ ayi awofoɔ yi. Ɛna wo ba bi bɛkɔ sogya, ɛna wo ba bi bɛyɛ sei. Kwasi asɛm saa. My lady, mekae berɛ bi, awura bi ɔso ɔbɛkɔ police. My lady, ne to ne n'afu bɛyɛ sei so, ɔnya kɔ adi police no. Akora wei da TV so yi. Ɛdeɛ na kyerɛ sɛ my lady ɔso wantie wa sɛ ɔkɔyɛ jogging anaa ɔkɔ pagya dadeɛ. Ɛkwasi asɛm sɛ yɛ ana sɛbi ebi ne mu die. Wokɔ ka sɛ sie yɛ a ɔmo ma wo nka. Akora timi akɔyɛ training ama biribi abɛhyɛ n'ataa so. Sɛbi sɔfo panin ei yɛsrɛ wo akɔdaa no sika no agye yɛ no ɛdeɛ na ade yɛɛe. Yɛpɛ sɛ yɛbisa wo sɛ wode yɛ dɛn? Akora no a ne yɛka ne ho asɛm wɔ sogya no, akora no na awuo no, enti sika no wode yɛ dɛn? Wogye firi maame hɔ de kɔyɛ dɛn? Ɛduru baabi a momma nnipa kasa too much. Yɛdwane ato asɔfo ɛnnɛ ma lady yɛde akɔ wie. Sɛ deɛ akɔ akɔ wie ma lady wobɛkɔm na ɛkyɛ asɛbi ɔtim ne hyɛ ne ti ɛkyɛ kura yi Abubu ataban, malady. Ɛkyɛ wo nso mu obi te sɛ cup no kakraka bi na ayɛ sɛ mmaa no ahyɛ wɔn ayi no yɛfrɛ no sɛ koraa adeɛ a malady yɛ wɔn hyɛ ne din de sɛ ɛfrɛ no bonnet wɔn malady saa kyɛ no bi wobɛkɔm na bi hyɛ no. Wobɛkɔ na sɛbe ma lady asɛnnua sɛn sɔfo panin kɔn mu, George Mensah kɔn mu nyɛ asɛnnua ketewa. Wobɛkɔ na cross yi bɛka ne hwea so. Ɛso kwasiasɛm nkoa na ebi die. Yɛbɛsrɛ, my lady, ɛberɛ aso sɛ anka Christian Council sɛ dɛnfoɔ no mmɛsi kwan bɛ na wɔmfa so ma asɔfoɔ no license wɔn de te ɔman yi mu sɛ yɛate asɔre yɛate asɔre a asisie ne apoobɔ na ebinom bɔ. Hwɛ nsɛm wei sɛi, sɔfo deɛ sɛbi anka akɔte asɔɔ sɛi anaa wode sogyafoɔ wofa sogyafoɔ ho. Emeritus Archbishop Doctor na da ne din so na sɔfo panin kyɛ sɛ Malady wɔ pie no ɔba a edin ahodoɔ Emeritus Archbishop hwan hwan ɛna hwan hwan George Mensah no ɔde ba na waba aba ne nsam papa ɛba n'ataare kakraka na ɛtwe nɛteɛ Kwasi asɛm sɛ yɛ yi wote asɔɔdɛm yɛ sɔfo ɛkyerɛkyerɛ sɛ yɛbɛnya heaven kwan akɔ Na malady wo nsa nkurɔfoɔ ɛgye wɔn sika mɛtumi ame afa sogya Kwasi Ampani woyɛ defence minister woyɛ defence minister malady wo nkɔfa sika no mmra sɛ obi a wɔtie yi na awia yi ɛmmɔ sɔfo panin George Mensah amaneɛ yɛafrɛ no afrɛ no afrɛ no afrɛ no. Mennim asɔre no din. Baabi a menim ara sɛ ɔte yɛ mile 50 10 10. Pictures no am sɛ Abrampa wo deɛ kasa. Ya yɛafrɛ no afrɛ no afrɛ no sɔfo panin George Mensah ɔmfa. Ma maame yi nso se ɔde namba bi afrɛ no ɔmfa. Ɔno ara ne namba korɔ ɔde frɛ no ɔmfa. Eti bɔne aba sɔfo tirim. Asisie ne apo mo a mokɔ asɔre ɔmo nyae. Asɔre yɛ daa ndeɛ ɔse Glorious Liberty Family Church Christ Tabernacle. My lady hwɛ. Glorious Liberty Family Church Waa hwɛ. Christ Tabernacle. E- Edin edin ne ahodoɔ bɛɛ nson. My lady na wei aberewa bɛɛ da. Wei a na wɔn yɛ program ɔsi Festival of Prophecies. 17th Friday coming. Mm, the spirit of 17 July. Sister, ɛda bi hɔ. Yeah. My lady. Mile 50 Koforidua Dɔme. My lady. Kwa kwa Gye sɛ ɔmo asɔɔdan mu hɔ na ɛneɛ wɔbo wo na obi ewiase nyinaa hu sɛ waboro wo saa na ebesi gye sɛ wo stɔ ɔmo asɔɔdan mu hɔ Malady, Friday. deɛ meka ne sɛ, sɛ maame bɛtumi akɔyɛ wei deɛ ɛneɛ ɔmpɛ nan nyina so anaa ɔmpɛ dɔm ni n'akyi. Ɔne Kevin na ɛbɛkɔ. Malady, deɛ na ɛteɛ ne sɛ, Friday ɔne Kevin bɛkɔ asɔɔdan mu. Malady, deɛ na ɛteɛ ne sɛ asɔfoɔ no binom yɛ asɛbi nkwaseasɛm si yɛ na wɔn die no. Sister, Wo ne Kevin bɛkɔ Friday no, Kevin bɛba bɛhyia wo na moakɔ asɔɔdan mu hɔ. Mate aseɛ. Moakɔ face no. Na ɔkɔ face no. Na deɛ meka ato so ne sɛ, asɔfoɔ amane deɛ wɔyɛ azaa na asisie korɔno, apɔn, afa din akɛseɛ ato wɔn so, my lady, ɛnam nkwaseasɛm nti wɔn nam na polisi ne sogyafoɔ ne mɛtwofoɔ di wɔn akyi. Kwaseasɛm sɛ yɛ. Wontumi mmɛn no na woaka w'asɛm akyerɛ no. Wagye wo sika nso so. Wobaa ne yɛpempem wo bo. Ɛnnɛ bra so sɛ Malady asɔfo agyimi a krɔso da wɔn kɔn mu na asisie korɔno yɛnyi wɔn nyinaa mpue. Wo a wɔ eh, mesi bi no obi a ɔgyimi difoɔ obi a wɔgyimi ansa na meka na de sɛbi eh, difo maame me ba me ba maame me ba Police station deɛ de kɔ. Police station bɛɛ dɛ ne akye no. Wokɔ a wɔn se dɛn? De ne kɔɛ no ɛna man no seven letter sɛ ɔmmra. Wamma. Nti ahomakye no a na anka wɔma me ne no akɔ Koforidua na me ba no, mede no kɔɔ Korle Bu na mese yɛnyaa baa yareɛ nti metwɛn na akwadaa no ho bae na na afei nka ma take process. My lady, a mede si mesi asɔfoɔ binom ɛyɛ asɛbi my lady yɛte ase dada na yɛnyini a yɛwɔ yɛkura ase my lady yɛwɔ Baptist Pentecost Roman SDA my lady saa asɔfoɔ yɛante sɛbi nkwasi asɛm sɛ bi Wobɛhunu sɛ sɔfo panin bi kyerɛ sɛ yɛreka n'asɛm a, ne yɛrebɔ n'aba so. Ɛnso nnɛ mmeranteɛ yi a sɛbe wɔn ayi nsuo ama wɔn nsa akyi ayɛ ntutu-ntutu asɛm nko ara. Korɔ nso deda wɔn hwɛ aso na wɔn afa abɔdin akɛseɛ na wɔn resisi nkurɔfoɔ. Ɛnnɛ motumi mmea fa sogyafoɔ. Woyɛ sɔfo panin aka.